ntae ampa anokwa. Wɔse sɛ ɔbɛba anɔpa a yɛnnim, ɔbɛba awia a yɛnnim, anwummerɛ anaasɛ anadwo nso so a, ɛno nso me ne wo mmienu nyinaa yɛnnim. Na adeɛ baako a yɛbɛtumi ayɛ ara ne sɛ yɛbɛboaboa yɛn ho na ɛda no duru so a, yɛatwɛn noɔ. Adehyema mma, yɛnsama mo nyinaa mo atena ase biom na yɛma mo akwaaba. Aha yɛ Sompa 106.5, Sompa 106.5, nsuo no agugu ane sɛdeɛ wada no ayɛ no, hmm, hmm, ɛnyɛ asɛm ketewa ma koraa. Emu ɔden o, wɔsɛ na aka ne sei. Emu ayɛ nyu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 ny. Nanso ne nyinaa mu no, For God and Country ɛyɛ dwumadi a ɛyɛ no so mpa. Mabadwafoɔ atena ase deda. Na ɛnɛ no, mama mo big surprise. Kyɛ sɛ, metena ase benada saa no a, mede aduane reba na mede biribi reba na mede obi reba na kyɛ sɛ ne yɛ koko yɛ anim. Ɛnɛ no, mama mo ɔbaa buroni. Wɔsɔ nɔpa yɛ nyɛ asɛm ketewa ma. Na ɛɛ yɛakɔ akɔ yɛ anim. Mabadwafoɔ mma mo akɔ aba. Yɛ nua. Na mo ho yɛ den. Yaa okudɔntɔ. Kofoyi dua fra wa. Ɔhɔ yɛ fɛ dodo. Yɛda ase wo so saa. Na biribi ahyɛ yie deɛ. Oh Awurade adom. Saa. Biribi ayɛ fine. Anɔpɛ wo sɔre yɛ ne wɛda no na ɛte wo sɛn. Sɛ me mpo deɛ mɛyɛ sɛ mede meloto ayi a. Wo sɔre yɛ ase ma mema bi aso nhyɛ na mɛkɔ m'anim. Ɛnyɛ asɛm ketewa ma. Charlie. Edwuma no mmra wobɛyɛ ndɛ. Oh, nyame no yɛ boafoɔ. Me me former business manager bi. Okay. Ɔsɛ carpenter wɔ hɔ so bɛyɛ wireless. Wireless nso deɛ enum o. 24/7. Sɛ ɛnyɛ asɛm ketewa ma. Sɛ mebɛduru na meka kyerɛ safo. Ɛna sɛ na wo nana safo na wo nua baa kɛ mu no a. Yɛne wa so abɛtena ha na wayɛ abo no nsia. Nti ɔwɔ ɛba ne saa ɛyɛ awarefoɔ ɛ mo na mo nya o. Sɛ wahu. Aso obi nso wɔn ma ɔnware nso. Wɔkyɛn wɔn ani. Saa o. Yɛn mo a. Awarefoɔ mo nya o. Sɛ nsuo no tutɔ saa no a. Yɛkeka. Ɛhyɛ ase on time ɛhyɛ aseɛ no. Yɛkeka. Anase wo di. Sɛ na mi. Sɛ wofiri wofiri kwawu side hɔ na woba Nkran a. Okay. Nea ɛyɛ yi. Okura emu yɛ ɔhye. Okay. Anaasɛ wahunu bi pɛn. Anaasɛ wofiri Aburi bepɔ no so hɔ Mamfe hɔ no Mampɔn hɔ no baabi na wofiri na woba wabɛduru Nkran saa bere yi na wɛda yi sɛ nea ayɛ nnɛ yi a wei ɛnyɛ news. Ɔba wɛda bi kyɛn wɛda bi. Oh yes. Woduru woduru. So sɛ yɛwɔ baabi wɔ hɔnom a akɔyɛ sɛ wɔn a wɔte nkurɔfoɔ amaaman so yi na wɔn wɛda no akyenkyene no still woba Ghana a wɛda bi sene wɛda bi. Oh yes. Sɛ nsuo no tɔ ahomakye saa no a ayɛ na sono no nko ne sɛdeɛ ne nane si tie o. Yes. Wɔn sɛ nsuo no gugu a ayɛ na yɛ different from sɛ woba sɔre na asa awɔwɔ mu kakra. Nsuo no gugu a ɔho ɛno nko ne daeɛ bi a asɛ wososoɔ asɛ wobɛso daeɛ no asɛ wonom ka bɛkɔ fi bi no a kyɛ sɛ ɛnyɛ asɛm ketewa mɔ o. Asɛ woanya kasa bi. Ɛnyɛ asɛm ketewa wɔn asɛ biribiara bi gyinagyina mu. Yes. Na sɛ wo body no ayɛ wo style bi. Maame nkyia me nuanom a ɛfiri Atibie kɔsi Kwawu Pepe ase ɛfa mu ara kɔsi Asaaka ɛde bɛwie Okawa Bene. Maame nkyia wɔn. Oh. Saa bere yi. Wɔn gye wo so. Saa bere yi. Wɔn reyɛ akyenkyene. Ɛbɔ nnɔnson a, ɛte sɛ nea ate mpoano. Wow. Ɛte sɛ nea ate mpoano. Nanso wobɛduru nkɔkɔɔ a, te sɛ nkran. Mu hyehyehyehyehyehye. Sɛ wofiri soro hɔ na wonya sane bɛduru nkɔkɔɔ a, weather no yɛ different. Emu yɛ warm. Okay. Ne mmom wonya foro bepɔ no du atibie. Wode kɔ mpraeɛ so. Sɛ woka sɛ wobɔ afa mu si akɔfa ɔbɔme akɔsi oboo de akom akɔsi twenura ase mhm. anaasɛ ɔde bɛfa akyire ha akɔsi mpraeɛ so nkɔ atia na ade akɔsi abetifi asaaka mhm. dabi ɛhɔ koraa de na ayɛ so atumi afa mu abɛbɛ pepe ase ɛde awurawura mu anaa wobɛfa ɛɛ ɛyi bepɔn akɔsi tafo de akɔsi asaaka de awura mu ara kɔsi asuo no agya hɔ na wura mu akɔ afram place no no o. Nyɛ sɛ hɔ nyinaa enwi. Awurade a. Wɔduru heaven edi kan. Awurade a. Na nya kɔ sɛ wokɔduru nsuo no ano bɛyɛ sɛ nonum na pɛntoo ne maayɛ ferry no ɛmaayɛ na yɛse twɛn ferry no kakra hwɛ abɛda. Sɛdeɛ wɔda no teɛ. Awurade na wote ferry wote ferry yi so. Na de wonam aframo no so, neɛ fra afram place, neɛ ma aframo no, nsuo aframo no, na wonam so dii tiri anyɛ yie na afɛ wie ama na wopɛ ntɛm na aso ba akɔfa subonto boat yi bi a, ɛne agye sɛ wokɔpɛ ɛyi winter coat. Na adeɛ adura. Ɛno deɛ wonam ɛso sɛ yɛ ahoroo. Sɛ mframa no bɔ. Agya. Ɛyɛ ɛnyɛ asɛm ketewa ma o. Wotra wotra kwawu a ɛhɔ no wobusa madamfo Dallas bɛka kyerɛ sɛ yɛn no yɛha no a yɛwɔ no ɛyɛ baby making weather. Okay. Nti wote hɔ na atumi hyɛ wo ho so a wotena Russia koraa bɛhyɛ wo ho so. Ɛnna na wɔn mu no ɛna anɔpɛ mekamfo cowbell coffee deɛ ma Oh, wɔn mu. definitely. Asɛ meka kyerɛ sɛ anɔpɛ biara metena se brada saa no a mede nneɛma a ɛyɛ soronko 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 na ɛba. Sɛ wɔ Na- awɔ soronko. Sɛ wahu o, sɛ wahu o, wowɔ anɔpɛ me duku no a makyi mu no anaasɛ ɛ ɛ biribi agyinagyina yie. Nora m'ani bɔɔ baako no so na mesɛ ɛ na wɔtwe yɛbɛkyim. Sɛ duro bi aka dɛm sɛ kutuu. Mese nora wode ne too so sɛ na mesɛ a awurade a na wɔtwe yɛbɛkyim asi. Sɛ kutuu ɛnyɛ yize na cowbell coffee ɛ wanom bi da. Oh, yɛ deɛ ɛsɛ cowbell coffee ba yɛ nyɛ ne o. Akyɛ. Ba yɛ nyɛ nɛ. Akyɛ tete coffee paa Oh, yes. nyɛ n'asɛm. Eh, yes. Akyɛ na adeɛ baako a mepɛ wɔ cowbell coffee ho ne sɛ wonom wie a ɛma kɔm nne wo ntɛntɛm. Aye. Ɛsɛ Ɛyɛ obi wɔ aduane. hɔnom a abɛnom bɛwie no na sɛ woyam yɛ ɔsɛ sɛ menididi menidi kɔm de me kɔm de me Binom kɔm de deɛ me. na yɛ te sɛ nsuo. Mmɔ Onom a ɛte sɛ wanom nsuo. Ah. See na na ɛkɔ. wadwo nso agu na cowbell coffee deɛ deɛ tumi gyina wo ho Ɛgyina wo ho ankasa paa. ɛna mu nsuo du. Nokorɛ. Nti wɔɛboa ma nkɔdaa afei yɛ maame no mo mpanyinfoɔ cowbell coffee deɛ no ara no no. Yɛn yɛkɔ sukuu yi susu a yɛkɔ sukuu yi yɛtwa yɛsi yɛtwa tea ɛde ama akɔ sukuu a o flask ketewaa bi no cowbell coffee Ah. ne ɛdi no ase nea ehia yɛ nsuo hyɛ kɛkɛ Mo, na ɛno de koraa asom. nsuo no koraa a wɔde bɛ noa no koraa yɛ kasa. Wankasa wote ani bɔ na wawie mu asɛm na sɛ sɛ yɛde promotion bi aba cowbell coffee se ɛnhwɛ akɔ mmɔɔte mpo. Okay. Wɔn de aduru waboboa no na deɛ hia no sɛ sachet no maako maako du 10 o wanom. Sei pɛ. Ah, 10 yɛ ma ne nkɔ akyire. Ah, maame. Na 10 no wonim wobɛnya laptop. Okay. Wobɛsɛ anya sika. Okay. Na ɛno koraa mpo kɔkɔda nkyɛn a wobɛnya car. Aha. Car o, ɛnyɛ car ketewa. Me a mepɛ ayi game console de ama me nkɔda yi menya bi ana? Ah, PS5. Aye. Ɛdam. Hey! Ɛdam. Emu asɛm ara no no. Emu Oh, asɛm ɛnna mefiri ara ha no no. mekɔ shop dɛ Na wɔn we deɛ. South Africa yɛde wo kɔ hɔ. Ei. Zanzibar Yɛde tu yɛde wo tu. Cowbell coffee a wobɛnom. Cowbell coffee a wobɛnom nti. Me ne ɔbaa pa bɛkɔ. Hey, dabi, dabi, yɛ maa fa ɔbaa pa nkɔ. Oh. Dabi nsuo hyia ne nsuo nwunu nhyia. Bra. Ah, okay. Dabi, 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 Sɛ deɛ dabi. me sɛ me nua baa na me. Dabi, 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 dabi. Ɛkasafo koraa de ka so ɔde ɔbaa pa kɔ koraa de a. Hello. Sisi safo de oyɛ ɔma fada. Me ne ɔbaa pa nso. Dabi, dabi. Me mmienu wei die ni wei Wode die ni. mesuro gya mfitam bra. Ɔnkɔ ankɔ akɔ. Mesuro gya mfitam. Aha. Ɛyi na na nansi a ɛyi ɔbrɛmpɔn kɔ yɛ yi. Ɛyi aha. Wɔn sɛ mímí na di kan baa hɔ. Na mi nsuro biribi a. Ah ɔbrɛmpɔn kɔ yɛ ah adeɛ sɛ ɛmɛ de asɛ mɛhu sɛ miyam hyehye mi bi asɛ obi ba bɛ hyɛ. Me ni ana yɛ mi so. Ɛna mi si ah ɔbrɛmpɔn sisi. Sisi yɛ fifie. Ɛde suro de gya mfitam. Ɔbrɛmpɔn. Asɛ meka nso ɔbrɛmpɔn ni wɔ asɛ mi nkɔ na mɛ afɛ. Sɛ wɔ hɔ a ɔbɛma wo cowbell coffee amoa no. Wɔne hɔ ara sɛ yɛ wo sɛ wɔde pɛ bi yɛ ayera. Enti ɔbrɛmpɔn yɛkɔ South Africa. Ɛyɛ cowbell coffee. Yɛsɛ nom sachet no maako maako 10. Nea ɛde wɔ mu ne sɛ wotena plane mu a coffee a yɛde ma wo sɛ mepɛ coffee anom mepɛ juice anom yɛ cowbell coffee. Cowbell coffee. Enti cowbell coffee deɛ wosan ho a Ɛnyɛ yie. wo ɛnyɛ yie. Ɔkɔ de maame ma wo secret bi me mepɛ cowbell coffee paa Bo. na ebia ewia ɔn ewia bɔ paa me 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 secret a mede ma me te wo kakra kyerɛ wɔn na wonya cowbell coffee no na wodi nsuo hyɛ o chilled water Okay. wodeɛ fa yɛ na pɛ bread bi na pɛ ɛyi ɛyi bi margarine bi fa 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 fam Na wokɔ Ɛno wonya ano no. ice cube kakra na wode tutu Ɛno mu a. ano no. No wabia na wanya ice ice Ne cube dɛ. nti na ɔsɛ deɛ chilled water. Ne dɛ wo deɛ wo wo yɛ nhwɛ mo deɛ wo Ye, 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 ye. ɛfɛ bi wo deɛ fa cowbell coffee no Ɛne adwuma no. Oh, yeah. Ah. ɛno ano no Ɛbɛkɔ kama, Ɛkɔm kama, ndi kama, hɔ kama, akɔpem sɛ kama, wobɛwie kama, w'adwuma. kama, kama. Na Adeɛ anwummerɛ adeɛ wakɔ. a Nice ɛyɛ dɛ one. sɛdeɛ Ɛna wɛda yɛ ayɛ yi a papa. amanfoɔ sui. Weather yi sɛdeɛ nnɛ ayɛ peetwɔɔ peetwɔɔ yi. Sɛ nka yɛnim sɛ June, July na nka yɛ sei. Yɛwɔ August na still peetwɔɔ Feefee ne peetwɔɔ. da so gyina mu. Ɛno ara ne sɛ wapɛ o flask ketewaa bi, water bottle ketewaa bi. Nice one. Na wate cowbell coffee baako pɛ agu mu. Na wayɛ nsuohyeɛ. Nsuohyeɛ no nso koraa no sɛ nyɛ kasa nsuo na ade yɛ a, woanhwɛ yie akɔgye typhoid. Nti wodeɛ pɛ kasa mineral water na heat na fa gu mu. No Wokɔ a ne ano no. owɔ ma a ɛkita waa ne Ɛmu cowbell coffee. asɛm waa Mese, no. wonom a ɛkɔm Wokɔ a na ne wo. wosepɛ no nkakra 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 kɔm ne wo. Ɛkɔm ne wo. Wobɛtumi agyina mu da mu no Ah, nyinaa. cowbell. Me deɛ, Enti, ɛno ara na menom o. Cowbell Cafe deɛ abusua yɛkamfo de ama wo anɔpa yi. Kɔ adwaman so baabiaa, baabiaa, baabiaa. Stores ahodoɔ ɛnɛ yi, wɔafi kyerɛ wɔn store no, wɔn abie. ɛwɔ hɔ. Wokɔ a wo sɛ wopɛ cowbell coffee, emu asɛm waa no no. Na kɔtɔ bi, wei Food and Drugs Authority, wɔn stamp sisi sɛ panyan. Wɔn agye ato mu, asompa agye ato mu no, baabiaa agye ato mu. Na ɛsɛ yɛkɔ yɛn anim. Na ɔwɔ pɛ yi, Ɔkɔ deɛ. Me ne wɔahyia nnɛ bena saa no, na ɛsɛ asɛm no, emu ayɛ Ayɛ critical. dɛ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 . Ɛ yɛnhwɛ trending stories no. Akosua, mi yɛntwi Ɛyɛ ɛse mmra deɛ ansa. yi. Mo okay. Mi yɛntwi ɛse. Ne Okay. yɛagye cowbell coffee asu amanfoɔ ɛɛpɛ paste papa twi wɔn Ɛde se na atwi ɔmo wɔn anom. se mo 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 Nti mi yɛntwi ɛse Pepsodent. mo. Yɛmfa ntwi ɛse Yɛmfa mmra. ntwi ɛse. Nice one. Sɛ kasa koraa deɛ yɛde kasa afefa mu anti Yɛde afa mu a, Pepsodent no ɛno nso na wode yɛde- bɛtwi ɛno nso na yɛde bɛtwi yɛde ɛseɛ. cowbell coffee no. Yes. Ɛna nsuo a yɛsan de bɛtwi ɛse no. Ɛyɛ kasa mineral kasa water. mineral water. Nti kasa deɛ Nice obiara one. nim sɛ ayɛ kokromotie. Ɔsan ho bɔpɔ ɛnyɛ Mo yie. na mmom anɔpɛ yɛbɛtwi ɛse. Ansa na yɛyɛ nya yɛtwa tea ɛsi hɔ no deɛ yɛmfo yɛm yɛnum nte. Nice one. Asɛm biara ni fie. Nice one. Mepatwɔ sɛ yɛnum bɛte a ɛyɛ Pepsodent cavity fighter. Yɛmfa nkɔ fight cavities. Yɛmfa ma yɛse no ɛso na hɔ. Ɛnya ahoɔden. Ɛnya ahoɔden. Sɛ wosi akyi nam wɔ problem a wɔse nankasa wɔ problem because ɛnantu a ɔsi ne gyina so no ɛyɛ ɔsi akyi nam no. Sɛ ɔno wɔ problem a ee na nea ɔkɔ brɛ wuo wɔn mu nkɔ so Ɔso ho mpafe nam. Dabi, yɛnyɛ ne saa ma ne nyɛ yie. Nti ɛyɛ Pepsodent cavity fighter. Mɛ se ɛnɛ mɛ wɔ akyi wotumi srɛ ɛde tu kwan mɛ de bɛ ma wo. Me kyɛ yi wobɛsrɛ de tu kwan mɛ de bɛ ma wo. Bɛsene deɛ ɔntumi nsrɛ. Yɛntumi yɛnsrɛ. Ɛno saa na akɔ bɛdwum. Aye. Yɛka asɛm sɛ dɛ kɔ ntumi nsrɛ. Kofi na Ɛse ne nkɔ yie. Ɔse Ɔntumi nsere, ɛsere a ɔntumi nsere. Dabi. Ɛmu nyɛ. Na mmom sɛ ɔbɛsrɛ wɔ akokoduro mu a Pepsodent say every smile matters. Nice one. Serie bi aho hia. Nti adu baabi a yɛseresere bi n'ano mímí ndɛ yi ano wɔn yɛ Daddy Lumba Vigil night yi. Ye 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 ye. Paani bɛhwɛ manfoɔ de akokoduro mu to nnwom yi bi sanso onim sɛ baabi a wogyina no wɔwɔ ahodasoɔ sɛ Pepsodent adaworo ma nti n'anum ni n'anum nka ate. bɔne. Yes. N'anum ate. Nice one. Nka papa wɔ n'anum ɛyɛ Pepsodent cavity fighter. Abusua sɛ wonya bi ntɔɔyɛ a shop no ɛwɔ wo junction no so hɔ no maame no a ɛyɛ ana abɛkɔ no wasam table no so sei no yɛ abusa no woduru dwom a sɛsei ntoosifoɔ no wɔn mu nyinaa tɔn kasa no bi ɛyi ɛne ɛyi Ɛne Pepsodent Pepsodent. cavity fighter no wɔn mu tɔn bi ti bɔ mmɔden busa wɔn sɛ wopɛ Pepsodent cavity fighter na wosoma akɔdaa sɛ wɔn kɔtɔ apɔɔsen mmerɛ wo a ɔkɔ sɛ mepɛ Pepsodent no na nkwadaa nyinaa Enim. Unilever fo adaworoma nti ɛna no na Ghana Dental Association si wode twiw si ma wɔn adwuma no yɛ mmerɛ ma wɔn. Ɛma wɔn adwuma no nyɛ den. Dabi. San sɛ wode no ho adeɛ no bi kɔyɛ a na wanya problem dabi abɛba wanhwɛ yie kaka yɛbɛtu sɛn. Nti fa Pepsodent cavity fighter fa twiw se. Pepsodent dwene yɛ ho nti wasan so ayi dentist asi hɔ sɛ 24/7. Wompɛ na apɛdeɛ yi. Wobɛtumi afrɛ no bia na wayi so yɛ anom deɛ ni biara ma ɔsɛn Ɛyɛ anya asɛ problem. wose no. Wonni sika a wode bɛkɔ dentist hɔ. Yɛse frɛ numbers yi na dentist mmoa wo wontua 1 cedi wontua 1 pesewa. Ɛyɛ 0800 0800 161 161 000 000 0800 0800 161 161 000 000. Wofrɛ a free dentist care yɛde bɛma wo. Nice. Meka yi ɛyɛ adwuma nso de ma wo bi bi a obi nso nya ayɛ a nkɔbɛtu bi atɔn. Gye numbers yi na frɛ baabi a wɔ bi a Unileverfoɔ de bɛgu kaa mu de abrɛ wo. Wofrɛ nso a yɛntew. Nti wei ɛyɛ free capital nam de ma wei. Ɛno yɛ 0800 0800 20 20 00 00 30. Oh, number yɛ de. 0800 0800 20 20 00 00 30. 30. Ti de hia ne zero. O deɛ frɛ kɛkɛ. Zero so no nko ara frɛ no ara no asɛm bi ani. Nice one. Na yɛnkɔe. Trending stories de sɛ kookoo boɔ yɛatom. Yɛatom. Nanso kookoo akuafoɔ binom sɛ ɛboɔ no nyɛ ɛma wɔn mu biara saa. Sɛ wɔn hwɛ Ɛgyina deɛ ɛgyina. sɛ ɛboɔ a yɛtɔ no wɔ baabi na ɛboɔ a Wode yɛbɛtɔ no toto wɔ ha Ghana no a, deɛ no ho a. ahaa, wɔn mmoa. Nso sɛ nka biara bɛka ho Wonim anaa. wonim nea nti a wonim nea nti a kookoo akuafoɔ no still wɔn se ɛnyɛ no. Aban yi bɔ hyɛ ɔbɔ sɛn. Ɛno nso yɛ asɛm o. Ɔse ɔde bɛkɔ bɛyɛ sɛ 6,000. Ɛyɛ sɛn na ɛsɛ edu ɔmo tum Five abɛn. thousand, I think 5,000 biribi. 5,000 and Ɛyɛ sɛ sɛ edu 5,000. Yeah. Ah, yɛn nuanom akuafoɔ no ɛnɛ wɔn mo fra wɔn bɛ calculate deɛ ama yɛ na ɛne yɛ hunu sɛ wei no wɔka no in US dollars. Yes. Wɔkeka dollar ne bɔ mu saa no a na ɛsɛ wɔn ani so kyini mu. Wɔn sɛ dɛ hunu ne yɛ ba mi a mi mɛkɔgye mi sika no deɛ. Yeah. Mi nim deɛ wɔpa akyerɛ. Yes. Ah, na sɛ menim sɛ wɔn se sese ma yɛn nanu finance minister kan sɛ sese dollarization ne ho ahoma Ah, mi yɛ nreti nko ɛɛ ne deɛ wobɛ nda yi. Ne sɛ ɛyi no ɔmo sɛ tɔn no ɛyɛ 51,660 Ghana cedis. Ah, Ghana cedis per ton. Nti ɛnɛ sɛ enum asɛm. Ɛno yɛ one ton. Ayi. Okay. Nti yɛ nuanom akuafoɔ no deɛ wɔn na te wɔn borɔfo aseɛ. Nti wɔn nim. Sese deɛ yi ɛyɛ 3,228. Mpempere deɛ ɔmo Sɛ na asɛm no yɛ bag no. Bag no. Nti tɔn n'asɛm na mɛmɛka no wɔ ha yi sɛ ɛno yɛ 51,000 no. Mo nti nea ɔmo atum yɛ adeɛ ka enu 4,000. Oh, eduru. Oh, dabi ɛna da ha ebi pɛ yi na da editorial ɛna da ha yi kura. First na yɛ 3,100. Ɛno yɛ paper bɛyɛ. Ɛyi a ɛyi a Daily Guide. Okay. Na yɛ 3,001. Okay, Sese no ɔsi matuma yɛ mu ɔsi price of golden bean has been increased from 3,100 to 3,228 per bag per 64 kilo bag. Nti 3,002. Ne yɛ di sɛ wɔn su. Kwasi kɔ no gyina nkwantia. Yɛ 3,001 to 3,002 deɛ. Wahu nea ɛna nnora hɔ yi obi de sɛ text message ba hɔ. Ɛyɛ mu nti deɛ ɛbere. Nea ɛyɛ nea ɛyɛ ne ya koraa de 75 pesos na ɛde. Ɛyɛ asɛm o. Na akwatia nso NDC wɔn akɔ akɔto aba sɛ lɔya no ne nyaayɛ. Nti ɛɛ sese wɔn mo hwɛ no mu sɛ NPP foɔ nso bɛto wɔn deɛ na afei September 2nd no Wɔn de asi ani. Wɔn de asi ani. Sɛ mpanimfoɔ kan sɛ ɛyi aboa bi bɛka wo a. Ne firi ntoma. Ebi de ofura ntoma. Ɛɛ ofura ntoma. Sɛ yɛ kɔ ba yi nyinaa yi. Ah, na lɔya nya bi a. Sɛ nyame ambɛyɛ me. Sɛ wahu. Na lɔya nya bi a no ɔpɛ. Ah, so obi nya asɛ bi a nka ɔbɛyɛ bi. Asantema moto. Ah, nti ɛnyɛ wɔn a. Nti yɛma ne tiri nkwa. Ah, na wɔba no nso so September 2nd. Sɛ NPP ni ne ɛbɛyi no o, sɛ NDC ni ne ɛbɛyi no o. Ne nyinaa Ghana na ɛwi nie. Akwatia na ɛwi nie. Na yɛnhwɛ baabi a ɛbɛsi bi akɔ akɔ akɔduru na 7 abɔ. Nti yɛmbɔ nwura dɛ wobɔ nkrataa no mu no yɛnhwɛ. Wokita deɛ yi? Mekuta Ghanaian Times ɛna Daily Post. Deɛ wobɔ krataa no ne kita wo. Okay. Ɛna ɔbɛmpɔn nso deɛ ne yɛ deɛ yi? Mekita Beresosɛm Chronicle. Okay. Ɛna Daily Guide nso ɛ guide guide yɛn wɔ. Ɛna Daily Graphic. Ɛno nso ɛna Daily ne baayɛ paa. Ɛyi ɔkɔ deɛ mepɛ sɛ mede wei atwa mu. I think sɛ ɛnra last weekend na ɛbaayɛ Food and Drugs Authority for tasty tom a ɔmo Yes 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 yes. But mepɛ sɛ meka kɔsi sɛ ɛno deɛ yɛn nyinaa nim deɛ ɛsiɛ. Ɛnɛ wokɔ dwa mu a fish na yɛtɔn no. Yɛsi yɛwɔ yi bi wɔ a yɛfrɛ no formalin. Okay. Ɛyɛ duro. Wokɔ mortuary a sɛbi obi a wawu. Ɛna no mete saa asɛm yi yɛsɛ wɔn de hyɛ na akyenkyene. Yes o efunu ɔmo ɔmo de hyɛ funu. Saa aduro no formalin. Mo. Ɛna ɔmo de hyɛ funu. But ɛnɛ adwadifoɔ yɛ maame mo ayɛ sɛ ɔmo de saa formalin no ɛde hyɛ fish ɛnam. Ɛnam no. Sɛ bɛyɛ ɛmporɔ. Ɛnsɛe ɛnyɛ hwee. Wɔn mepɛ mo akyɛw o o wokɔ dwa mu a yɛahwɛ yie. Obi kakra a obedie nti no ɔpɛ so ɔyɛ no oku obi. Ɛnɛ ntos nneɛma a yɛde gu so yɛhyɛ nneɛma bebree nti kyɛ sɛ wokɔ wokɔ market na wokɔ di dwa a biribiara ɛyɛ fake ɛnyɛ natural. Sɛ no nti na ama yareɛ dodoɔ no adɔɔso wonim ɛna no mekɔtɔɔ carrot bi na nyameɛ no nokwasɛm ni me akora mepae carrot no mu no na mewura ho sɛ ah me man Ghana na yɛduru ha yi. Me nso mekɔtɔɔ bi. Ɛyɛ serious sɛ wopɛ mu a emu yɛ sɛ green. Yes. Carrot no o. Carrot no emu yɛ sɛ green. Kyɛ sɛ me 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 ho yɛ nam sɛ serious. Menim sɛ ɔmo de nkyene o sɛ formalin bi nso ɔmo de ahyɛ o. Ɔkɔ deɛ me me mepɛ carrot paa mewe mewe ne saa. Meyɛ asɛ nkyene nkyene atwam. Carrot no. Ayi. Wo deɛ mɛkɔ akɔtɔ biom baabi a mekɔtɔeɛ no na wahwɛ. Okay, wate Yɛde wɔmfa mma. nkyene sɛ menim sɛ yɛ nkyene deɛ because wo te nka sɛ asɛ nkyene a atwa adeɛ mu ɛna yɛde ahyɛ. It is serious. Nso yɛhyɛ yɛhyɛ biribi saa. N'ano Yɛ kunkum yɛ ho o. Yɛde video bi baayɛ, video of the week ɛwɔ ɛɛ Ghana This Week so. Okay. Na maame bi a wɔtɔn nam, sɛ wo nam a wɔretɔn no nyɛ red fish a. Ayi. Wokae saa video no? Yes, mɛ hu. Sɛ nyɛ red fish a. Wɔhyɛ wɔhyɛ nam nam na yɛ red fish. Ɛna ɔ. But Ah, you see, ɛde adwene nie. asɛm ne ho ahwan asɛm a moka ma yɛ din nyinaa yi. Yɛ a na meka ne ka meka sɛ meka bi a FDA foɔ ɛna mede bɛgu wɔn so. Ayi sɛ wɔn na saa nneɛma wɔ nyina da wɔn abɛn. Ɛne Yes. hwan na hwɛ sɛ saa adeɛ no nkɔduru Edwam hɔ. mo. A very bad. Yɛ yɛwɔ institutional problem ɛwɔ this country. Hwɛ, yɛka tramadol, abuse of tramadol. Yɛka red ne ada. Deɛ ɛkeka ka ho no. Ɛkeka mo. Hwan na ɛhwɛ sɛ ɛmfiri pharmacy hɔ Ɛnkɔ dwam ɛma hɔ. abɔnten. Afei wɔn a ɛtɔn ɛwɔ ɛyi so saa abɔkyi abɔkyifoɔ yi ne wɔn a ɛtɔn yi, hwan na ɛhwɛ sɛ saa afoɔ no yɛ security system? Dabi a meka hwɛ, dabi a mewɔ asɛm a meka sɛ 2021 time a COVID ni bɛgyina mu a na yɛayɛ lockdown, mekɔ Oti Region, yɛfrɛ baabi Cement mu. Ɛfiri hɔ de ba Kegye bi na yà yà lock it down yɛ borders, ɛnso na nkurɔfoɔ anan mu firi Togo aba abɛduru Kegye bi hɔ abɛfo ɛyi Sprinter efiri mu so wɔn ɔba Nkran bɛpɛ adwuma ayɛ. Mimi te kaa no mu bi, I was contacting Sheila Abayie Bakman saa time no na na yɛ police PRO. Ubisa Afia Tenge, ɔbɛka kyerɛ wo. I was contacting them, telling them say I am on board of this particular vehicle, wɔn mu a ɛwɔ mu ni polisifoɔ. Yɛdu Have ɛwɔ Volta Region, yɛ ba Have police post, polisifoɔ hɔ yɛ bɛyɛ sɛ nson, wɔn gye 500 Ghana cedis ɛde firi nkurɔfoɔ yi hɔ gyaa wɔn so wɔn nkɔ. Wɔn bɛ gyaa wɔn. Police ni mi yi mi ID card as journalist ɛkyerɛ wɔn. Police ni na nsuro ɛka kyerɛ mi sɛ wɔn kɔpɛ adwuma yɛ nti yɛnya wɔn na wɔn kɔpɛ adwuma yɛ. Yɛduru ɛyi sikam baabi a immigration foɔ ewe yi, driver ni ɛne guy baako a ɔno ɔte front, mi te front, driver ni baako, driver ni ne nipa baako a ɔte front, ɛna wɔn mmienu ebo wura immigration foɔ no office hɔ ɛkotua 300 Ghana cedis ɛde maa wɔn to initiate wei mu so wɔn bɛ gya wɔn ama wɔn akɔ. Ampa, wɔn gya wɔn bɔ wɔn kɔɛ. Eti sɛ wɔn de bomb ɛna ɛbɔ ɔman yi mu abɛsɛe adeɛ a, yɛtua less than 1,000 cedis. Kakra a wobɛdie nti. So it Wo was nko a wadwene wo nko a wo ho. Mo Ɛna wɔn mo maka no kyemɛmufoɔ no a yɛka ho no a yɛwɔ ɔman no mu no deɛ wɔ ɔho Good. nipa tiri mu ayɛ den a kɔ akɔdu baabi yɛ security sɛ system wɔ ɔman Kyɛ yi sɛ- mu no ɛyɛ so porous. Ɛyɛ so serious o. Paa. Na ɛdeɛ na bɛbɛ wadwene mu sɛ fish no a mɛhyɛ no ɛnyɛ red fish ba menhyɛ memfa biribi nka no na ɛna ne red fish amonamono. Amonamono. Me yɔnko kɔdi a kyɛ sɛ Magye me wanyare. sika wie. Magye me sika awie. Ɛnyɛ duro bi Ɛde adwene na ɛwɔ wɔ tiri mu o. Duro a ebetumi akum. Na me adeɛ baako a ɛyɛ me ya ne sɛ saa afoɔ nyinaa duru Memenda, yɛbɛkɔ Memenda asɔre Wɔn dɛm. na wɔn na yɛ ba afɔre a wɔn kɔ yɛ chairman ne chairperson foɔ no. Ɛdeɛ ne yɛhunu ɛduru fie da a saa afoɔ no ayɛdeɛ moma bɛbɔ fam. Ɛbɛbɔ fam. Na ɛduru Kwasiada Kwasiada a yɛahyɛ mɛko ataade ma. akɔ asɔre dɛm. Ɛde adwene na ɛwɔ yɛ tiri mu. Yɛsu ɛde yɛn ho gu fam sɛ Awurade mmɛgye yɛn. Ade. Meanwhile, wokɔ dwuma wokɔdi bɔne. Na Ɛyɛ so serious o. Ɛne na saa no gya asɔre kɔ no tena Ɛnyɛ fie. sɛ bia watwe sekan akɔgyina obi so Dabi. anaa abɔ obi tuo na ɛsɛ waku obi o, but wode aduro te sɛ deɛ ɛka, wode aduro agu adeɛ aduane mu. Sɛ obi ne wu. Sɛ ae, Ah, obi ne owu a, sɛ wode aduro agu waku no. adeɛ mu sɛ obi ne wu Ae. ama ne yɛ abɛyɛ na ɔkɔtɔ ama ne yɛ nyɛ da nyɛ da nyɛ da nyɛ da nyɛ da nyɛ da. Asɛ yi ɛ ɛ ɛyi. Akyenkyene kyenkyene atwan bi. Ɛsɛn ɔwe ntoa. Wɔwe awe. Ɛnɛ kora ɔwe ntoa kora wohunu bi. Ɛnɛ ama ne ne adane na ɔwe ntoa. Ɛnyɛ asɛm ketewa mu o. How? Nananom na ɔmo kyɛ no o, because ɔmo bibia na yɛ natural. Kontommire na ɛne yɛ mfikyire no wakɔ tete no ɔde abɛbɛ ne. Ɛnɛ wohu mmere Wohu. sɛ nka nsuo hyɛ aseɛ sɛ ɛtɔ June, July mu abɛpem ɔmo sɛ August sɛ yi twɛn rɔdɔ sɛ ke deɛ- mmere deɛ- ahyɛ aseɛ piepie. Ɛnɛ wohu mmere Ɛnɛ wohu bi. deɛ ɛwɔ hɔ nyinaa yɛ artificial Yɛn one. ano yɛahyɛ da adua. Deɛ ahyɛ da adua wɔwe kora nyɛ dɛ. Ɛna no baako bi a mekɔkɔtɔɔyɛ wowe kora wonkyɛwe a mmere nam saa sɛ geregerew gerew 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 ɛ mesi mmere a mɛweɛ asɛ mebɔ kaseɛ Asɛ mu. mɛfe, ebinom ayɛ sɛ mɛfe ɛda wɔn anum a. Oh. Kyɛ sɛ wode didi kɛkɛ. Ɛyɛ so serious wa yɛ yɛka ne sei yɛka ne sei. But ɛyɛ serious. Yɛadwene bɛyɛ yɛ sɛ yɛka ne saa kɛkɛ. Yɛ sɛ obi te dwom wɔdi atɛm wɔbɛka sɛ mo sɛ business. Ba wo so dwene ho sɛ sɛ nkɛyɛ wo ne yɛde ma wo anka bɛyɛ wo de. Cancer bebree mo. Nea nea obebie n'ano. Obi ntɔn ɛnwe. Nea obebie n'ano anaa obebɔ ne tirim sɛ yɛte ha ɛresɛe ne business no, Nyame na ebetua ne ka. Sɛ wo nso woyɛ saa a, wo nso gyae. Nyame, ɔho, da biara sɛ Prophet Kofi Oduro tena ase a, yɛadwen bɔne na ɛwɔ yɛ tirim no, ɔka a, yɛse hey, no as, ɔho, nyansa a nipa de sɛe ne nua deɛ ɔwɔ, ba ɔnni nyansa a ɔde bɛboa ama ne nua akɔ so, ama ne nua akɔ so, wɔnni bi. Na nka mekae sɛ na mewɔ Kumase, eh, wɔbi tuu nwura gui Kejetia hɔ baabi, ɛma yɛkɔkae, wɔkae sɛ na Zoom Lion foɔ wɔn adwuma ne sɛ. Hwɛ nipa adwene a ɛhyɛ ne tirim. N'adwene yɛ ne sɛ wɔreto nwura no ato agu ama Zoom Lionfoɔ anya adwuma ayɛ. Sɛbio adwene ne nyansa bi ne wo tirim. But wokɔ obi man so a, yɛse nte ntasuo ngu fam, yɛntwerɛ mmɔɔ hɔ, baa wodi saa mmara no so. Yɛse mfa bɔɔl nto fam, yɛntwerɛ mmɔɔ hɔ, baa wodi saa mmara no so. Na wote wo man Ghana muo no, wo expect sɛ Woretu nwura agu fam ama Zoom Lion fo na wo saa nipa korɔ no ara no nsuo tɔ na ɛyiri afa wo a wo expect aban so ɔma mɛyi ah w'adwene yɛ adwuma. Naano ma mɛtena ha nka na me video bi a na mede kyerɛ apam wɔ ha nsuo yi anansa yɛyiri wɔ nkran yi kwabrane hyɛ dɛm mo ɛna awurade gye mi o here babababababa saa nipa korɔ yi akɔ akɔto ayi ɛɛ kube Watɔn kube abɔ kube no ara wie akɔto nwura no de agu gata mu. Nsuo tɔ no na wɔhwie no twoo. Mm, Wɔnya sika asi dan te soro. Ɛna afei nsuo no ayiri afa aseɛ nyinaa na ɔte hɔ na here babababababa. Ahu mekɔka sɛ saa nipa wei sei no na Baaboro frɛ no sɛ gyegyentwie. Mm. Bible bɛka kyerɛ sɛ wo gyegyentwie sane sɛ nyansa ɛde nyansa baako sɛ ne wotirim wɔ ɔmammɔfoɔ. Sɛ wosɛe wo man. Ɛberɛ a Israelfoɔ kɔɔ nkoasom mu no, Nyankopɔn ka kyerɛ wɔn sɛ, baabi a morekɔ yi, mommɔ mpaeɛ ma ɔman no a afa mo nnommum no, na sɛ saa man no di yie a na mo nso mobɛdi yie. Wo koraa deɛ, wo yɛbia mfaa wo dommum, wote wo man mu, wommɔ mpaeɛ paa ma ɔman no. Na nea ɔkɔ nkoasom mu koraa, ɛsɛ sɛ ɔmmɔ mpaeɛ ma nnipa a wɔbɛfa no sɛ akoa. na ɔno mmom nni yie, na me na ɔno na ɔyɛ akoa no adi yie. Na wo deɛ wote wo man mu anyɛ akoa no, wo deɛ bɔ mpaeɛ ma wo ho na yɛ adwumaden ma wo ho na di yie nso a, wo se da. Ɛyɛ so serious rɛ mm. Yɛduru baabi a ɔho ayɛ a yɛma yɛ man ba pɛ su no ɛnyɛ adwuma ne yɛnyi politics nto nkyɛn sɛ wate aseɛ yɛde politics no yɛ asɛe adwene sɛ adeɛ no ɛyɛ ee Ba wo ka no, obi bɛka kyerɛ sɛ ah, yɛanka wɔyɛ NDC ni. Ɛno nti daa ne daa nyina no yɛntumi nka nokorɛ nkyerɛ nipa. Yɛbɛka kyerɛ sɛ manka wɔyɛ NPP ni. Enti da biara no wɔntumi nka nokorɛ nkyerɛ nipa. Nokorɛ ne deɛ ne yɛkata so. Nti sɔhwɛ NPP te abɛnwa so na NDC fo opposition. Yes. Na ɔmo ko tia. Yes. NPP fo. Na sɛ makɔ dwam makɔtɔ ntoos. Ntoos no abere sɛ kɔɔ. Wobɛbie mu no emu sɛ green. Ah, woakɔtɔ carrot, wode carrot no bɛduru fie no, ɛmu sɛ green. Ah, ɔba pa wokɔtɔ carrot no ebusa party card. Daabi. Enti ɛdɛn nti na afei mbɛtena ha na meka ase mɛ Ɔbɛka yɛ sɛ meyɛ NPP ni anaa NDC ni. Sɛ wohu, ɛduru mmerɛ bi a mom yɛnka nokorɛ nkyerɛ nipa na yɛwu a yɛa ne yɛwuo. Sɛ wokɔ na wonya cancer, doctor ka kyerɛ wo na ɔdiagnose na ɔka kyerɛ wo sɛ woanya yareɛ, woanya kidney, wo kidney honhono, wakoma ɛhonhono a, Ɛyɛ wo na wosɔfo o. Sikani, wɔbɛtu kwan, wɔbɛkɔ nkurɔfoɔ amanaman so, wɔbɛkɔ akɔgye ayarehwɛ, me ne wo mmienu nso ɛ. Wobɛwu. Yɛde mercury sɛ yɛn nsaase sɛ gold nti. Nɛ hwɛ, nkwadaa, akwadaa bɛwo akwadaa no, na akwadaa no honam akwaa bi ni hɔ. Wadi dɛm firi yafunu mu de aba. Ɛnso nyɛ ne mfomsoɔ a. Ɛsɛ nnipa bi pɛsɛmenkominya nti. Asɛm a yɛreka nyinaa yi yɛ mpɛsɛmenkominya. Ɔpɛ sɛ ɔno nko ara na enya ne ho. Nti pɛsɛmenkominya nti no, ɛmfa ne ho sɛ Kwaku ba bɛwu anaasɛ hwanhwan bɛwu, ɛmfa obiara ho. Nea ɔno bɛnya sɛ, na wiase no yɛse baakofoɔ koraa didi mee a, kurom koraa ɛnyɛ dɛ. Wɔn nhunu no saa wahu. Hmm. Nti yɛbɛsrɛ Food and Drugs Authority. Na sɛ wei yɛ kyɛn pepa. Ɔmo nkɔ grounds, ɔmo nkɔ grounds no. Ɛhɔ na ɛho hia. Na saa asɛm wei a wode aba yi, yɛbɛdɔ mo sukɔ na yɛne mpanyimfoɔ adi ho nkɔmmɔ. Ebia yɛmfa no sɛ wɔnom ntee sɛ ɛsɛ sɛ wɔnom ahyɛ aseɛ atu anammɔn. Ɛna no wɔnom kɔe adwaman so maa cream ahodoɔ bi ne insecticide spray bi a yɛayɛ bi agu mu na dasani atumi akɔ akɔtwa fake one de agu mu na wɔde aba abɔnten sɛ. Fa spray wo dɛm kum ntontom na wo spray no wo bɛwu. Kyɛ sɛ ɛhyɛ n'adwene mu sɛ wokɔ spray wo dɛm wɔ no wokɔ wu. Yes. Ghana ha na Kumasi ɛyi maame bi kɔ spray saa spray yi bi a. Ekum ne ma. Yes. So yɛ yɛtwa fake one egum but deɛ wɔkɔtɔ no nnim o. Sɛ mi a meme kɔtɔ no deɛ mimi nim sɛ phone yi ekita ɛ ɔbrɛmpɔn yi ɛyɛ fake ɛna ekita ɔbrɛmpɔn mi deɛ meda sɛ ɛyɛ Tecno na mɛkɔ akɔtɔ nti Tecno Spark 40 series ɛna mɛkɔ yɛ egu ho yɛatwerɛ egu ho sɛ Tecno baako baako akɔtɔ no na nyɛ Tecno. Yes, wɔde bɛ spray no dɛm dasani nim sɛ adeɛ no mɛtwa fake, ɛyɛ insecticide spray sɛ ɛyɛ fake one wɔtɔn ɛna wɔde din abɔ ho bagayam. Nti wobɛtɔ no ade bɛ spray wo dɛm no, yɛsɛ 15 minutes ansa na wawura mu. 15 minutes wobɛwura mu no na aduro nda so gyina mu. 20 minutes ansa na wawura mu. 20 minutes wobɛwura mu no na aduro nda so gyina mu. Oh, by this time deɛ kɔ because yɛsɛ 15 minutes wobɛda mu o, ade bɛkyɛ no wansɔre. Yɛsɛ ɔdaeɛ a wansɔre ah, ɛde adwene na wɔ nipa ti mu. Yɛwie akɔtena asɔre dɛm. Ɔnsɛkye formalin, F O R M A L I N. Madam gya formalin nsɛm no na yɛadwene no, yɛnka nkyerɛ ho sɛ yɛadwene no yɛma no nyɛ adwuma. Hwɛ, Akosia yi. Sɛ yɛde hyɛ fish ɛma no yɛ yie a. Akosia, menkyerɛ wo adeɛ bi. This is not the first time a yɛte din formalin. We are in this country, yɛate nea amanfoɔ de formalin ɛyɛ ɛbaa na ɛkɔ ɛbaa na ɛkɔ. Hwɛ, nea nti a na me start me kasa na mebɔ FDA foɔ din no, hwan na hwɛ sɛ nnuro biara ɛba man yi mu woyɛ ayi yɛka ne sɛn Cowbell coffee advert yi sɛ ɔsɛ FDA Food and Drugs Authority agye atom. Nti nnuro bia sɛ yɛ even Kasa mineral water yi a yɛka ho asɛm yi, ɛyɛ FDA responsibility sɛ ɔbɛhwɛ sɛ Ghanafoɔ nsu papa a wɔn bɛnom ɛyɛ Kasa mineral water. Mpo sanitary pad, FDA hwɛ sɛ yɛagye atom. Nku a yɛde bɛsra, wɔn mo hwɛ sɛ yɛagye atom. Na mmom yɛyɛ problem wɔ ɔman yi mu ne sɛ, yɛ problem ne sɛ yɛhwɛ ma product no a ɛnyɛ no ɛba bɔnten bɛdi kan bɛdi dwirim ewie a, yɛsɛ yɛ recall it from market bi na wɔn yɛ Tasty Tom no batch numbers yɛwɔ ho nyinaa no. Hwan na ɛwɔ sɛ nka yɛte Ghana ha yi, company no a manufacturer no, FDA official ɛwɔ sɛ wɔte hɔ, ɛwɔ sɛ ɔwɔ manufacturer no aboboa no na ɔhwɛ certify sɛ saa adeɛ wei wosi wei ni wei ni wei ni wei ni wei ni wei na ade fra yɛ wei ni wei ni wei ni wei na FDA foɔ nso yɛ require na ɔhwɛ sɛ wɔn di procedure no so pɛpɛɛpɛ a wɔn yɛ saa adwuma no. Yɛbɛwie na ɛbɛba market na kwaku bɛkɔ akɔtɔ bi bɛnya ahrawa mu yareɛ bɛwie no, afei doctor bɛhwɛ sɛ ɛyɛ food poisoning, adeɛ wei, adeɛ wei, adeɛ wei, adeɛ wei, na afei yɛ take ne on na ansa na ɛbɛka sɛ ebi wɔ market nti yɛn recall how. Na afei akyerɛ yɛ akɔrɔ sɛ wonya bi wɔ market a wode afei yɛkyerɛ ha yɛ kɔrɔ sɛ market wɔ no wonya bi wɔ hɔ a yɛbɛka no yɛko bɛte. Yɛmfa mmienu bi nsɔ so na afei yɛmie phone lines no ntom na yɛka kyerɛ yɛn ho yɛn ho sɛ yɛa yɛmmɔ yɛn ho ban. Wonya wɔ fikyere hɔ baabi a mɛko ntos gyeni wode woaduadua w'adeɛ kakra yɛ ɛbɛsoɔ no di w'adeɛ because ɛnɛ no wode w'ani to nipa so mekɔ abɔnten akɔtɔ adeɛ mekɔ kyɛ sɛ wobɛwu ɛnso na wo time nso yi doctor bɛka kyerɛ so woanya kidney yadeɛ, wo liver no problem aba ho, wakoma no ɛhonhono, wobɛtena ase adwene wahu sɛ ah, me nso koraa menom nsa, mensmoke, nti sɛ dɛ na saa yadeɛ a ɛte sɛ yɛ bi aba m so na yɛwɔ aduane a wodie. Yɛmfa mmienu bi ntwam tɛw ne yɛnsɔre so. Ma memfa Daily Guide ha yi a na menhyɛ aseɛ wɔ ha yi atɛw na sɛ mufo adwempɔ wɔ Daily Guide ɔn sɛ mufo adwempɔ no deɛ ɛyɛ a na m'ani gye ho paa. Pepa bi a mɛfa bi a medi ka hwɛ sɛ mufo adwempɔ no ansa na sɛ mufo adwempɔ wɔ Daily Guide mu ɔse sese koko koko akuafoɔ su. Ɔse yɛatom no na ɔmu su. And the cocoa farmers wept. Hey. Nti yɛ Daily Guide chapter ne date verses page 4. Ayɛ kɛse. Nti and the cocoa farmers wept. Sɛ yɛbɛto mu 6,000 ne n'akyi hɔ ɔbaeɛ a bebi na so nanom kwan kaa sɛ yɛntumi ntom seesei agye sɛ bi a next time bi na ti next time ne yɛbɛtom no nyinaa no ɛne 128 cedis ne yɛde ato mu no. Oh, sɛ ketewa bi nsa. Ɛɛ sɛ wei deɛ wei ayɛ sɛ ɛyɛ okɔ mu ɛɛ. Kakra bɛka ho na ɛbɛ nnɛ. Wei som wei saa som gyi fa yɛ ɔbɛ yie deɛ ɔmo sɛ ɔmo mpɛ. Saa. Ɛɛ wei deɛ ayɛ sɛ som. Nkurɔfoɔ nso ɔmo nyɛ ɔmo. Wei deɛ ɔmo sɛ som gyi ɔbɛ yie. Sɛ mufoɔ na ɛka wɔ Daily Guide. Okay. Na. Ɛnora akora mpo yɛ bɔɔ soɔ ɛwɔ yɛm sɛ yɛ kaseɛ soɔ. Immigration officer yɛ a Kwabenya ha yi ara sɛ polisifoɔ sɛ wɔn akɔ akɔhunu eh, mogya ne fufu fufu pa yɛ fɛn sɛn. Wɔn afunu a eh, mogya ayɛ yɛ ano. Na eh, wɔn afunu wɔma da koro mɛba abɛka ho asɛm. Okay. Ɛwɔ ha. Ne din paa nyɛ wɔma. Mm. Na ɛbɛkyerɛ mu. Okay. Nti na deɛ yɛmfa nsi ha yi ara. Wɔn akɔhunu ne nyinaa bio aberanteɛ baako na suspect ne dan mu a ne nyinaa akɔyɛ asɛm a ɛbɔ kotodwem paa. Na wohwɛ Daily Guide Eh, Akosua cartoon a wɔde aba Daily Guide mu a page 3 ha sei no a, Akosua yɛsɛ yɛpɛ yɛpɛ abaa hwɛ no. Na eh, mfoni a wɔde ato hɔ sɛ multi choice killer charges no here no reduction. Wɔn de nnua sisi wɔn aso. Kyerɛ sɛ multi choice wɔde nnua sisi n'aso. Hwɛ wo deɛ wo deɛ wa. Wonti obiara. Wo deɛ hwɛ hwɛ. Wei ada. Yɛnti obiara. Wɔsi wɔnti obiara. Yii Eti Daily asɛm Guide o. ɛna wɔde aba wɔ ha sei wɔse ɛ otumfoɔ nso aka bi sɛ nnora Okay. ɛ ɛ ɛ ɛkɔ n'abusua a wɔn nsuta. Ayi wɔn kɔ Asantema awura n'aso. Yes. Wɔn akɔ sɛ no sɛ amammerɛ ne amanneɛ kwan so no. Ɛwɔ sɛ wɔn se yɛ wura sɛ Wɔn de hyeɛ afiri mu. Ɛna ɔno nso ɔyɛ Asanteman de hyeɛ. Nti wɔn akɔ se Otumfoɔ ayie. Ɔkɔɛ no nso a, eh, n'Asantehene se, eh, Daddy Lumba, mo wama kwan. Na ne nkasayɛ mu no, wɔse wɔhia, ɛɛ sɛ yɛma no state barrier. Sɛdeɛ Chronicle koraa mpo de bi aba wɔ ha a wɔkyerɛ sɛ mampa yi, kane mampanin abɛdi akyire nso sɛ, eh, wɔhia state barrier no, yɛnyɛ state barrier mfa ma Daddy Lumba no. Eh, n'Asantehene nso de bi ato so. Sɛ yɛn honour Daddy Lumba na biribiara nyɛ fine. Guide mu wɔ ha ɔsɛ Agona Suaduro SHS 25 students suspended over same sex proposal. Mm. Me me mpɛ sɛ mɛkyerɛ mu akɔ akyiri because o kan no mu nya ahoɔden. 25 students suspended over same sex proposal. Na story nankasa nkasa wɔ page 6. Ɛwɔ same sex paa. Mo ɛna da ha yi. Hwɛ, Agona Suaduro Senior High School, wei yɛ sukuu baako pɛ mu o. SHS. SHS. Like seriously. Na wohwɛ saa nkɔmmɔ yi, yɛka a yɛnwie da. Baabi a ɛyɛ a na nkɔmmɔ wei hyɛ aseɛ, same sex marriage, mhm. baabi a ɛyɛ a na ɛhyɛ aseɛ yɛ secondary schools. Mm. Sɛ boarding house, boarding house hɔ no. Wo deɛ wonya daily guide a, page 6 ɛda hɔ. Mm. Kɔ na kɔhwɛ. Okay. Mempɛ sɛ bɛkyerɛ mu akɔ akyiri sane sɛ wɔn no sese saa nkurɔfoɔ no woka wɔn asɛm koraa na sɛ woka bi atia wɔn no ɛna wɔnya ahoɔden. Nti mempɛ sɛ mɛkɔ akyiri. NDC nso akɔ akɔyi lɔya Bedu a wakɔ akɔ fesi NPP foɔ asomadu. Mm. Wei yɛ sɛneɛ eh, Daily Guide de baayɛ ɛno no menwie koraa na afei memfiri mensɔre so koraa no a yɛsɛ confusion galore ɛwɔ NPP headquarters. Acting chair allegedly sidelined. Treasurer reportedly petition National Executive Council. Nyame na meka o. Wei yɛ beresosɛm ɛdɛ wobɔ krataa no. Deɛ ɔde baeɛ no no. Nti sɛ confusion galore. Hmm, asɛm asi. Ɛɛ ne deɛ wɔ ha no no. Ɛna yɛ sɛ land owner bi nso ɛɛ asiw TDC ɛyi ɛyi ɛɛ nune nune kpeku. Mhm. So wɔn na yɛ TD ɛɛ tɛma ɛɛ development corporation anaasɛ company. Mhm. Wɔn na ɛyɛ wɔn MD. Wɔse wabɛgye n'asase abɔ so nti wasiw no wɔ kɔɔto. Nea Daily ɛwei Chronicle ɛde ɛbaayɛ ɛwɔ ha sei nso ɛno no. Sɛ mufo adwempɔ tɛw yɛ a me nso mede sɔre soɔ ɛwɔ eh, Chronicle mu no, ɔse prisons must be transformed into institutions of reform and skills building. Na yɛnyae sɛ yɛde obi kɔ hɔ a ɔbɛba no wasɛe. Yɛde obi kɔ afiase a ɛbɛba no wasɛe. Yɛmfa nyɛ baabi a yɛde sesa nnipa brabɔ. Nti transformation institution yɛnfa prison nyɛ ne saa na yɛnsesa wɔn dabrɛ mu kakra na eh, saa eh, anaafoɔ dabrɛ ne mu dabrɛ ne mu dabrɛ no ɛdɔɔso dodo. Wei ɛyɛ Chronicle deɛ ɔno nso de baayɛ a mede Ma asi. memfa The Ghanaian Times de ɔbɔ nkrataa no ntoa so na page 12, ɛhɔ na megyina yi. Dɔkta Cassiel Ato Forson, ɔno yɛ Finance Minister, ne mfonyin da The Ghanaian Times anim ase yi a ne nyinaa yɛ kookoo a ɛnnɛ yi Wɔn to mu a ɔbempɔn adi kan abobɔ soɔ no, ɛho asɛm nso abɛpue mu wɔ Ghanaian Times anim ha sei. Na ɛno da nkyɛn yi a, Food and Drugs Authority, page 3 hɔnom, wɔn nso asuspɛnde Tom, Tasty Tom Tomato Mix dwumakuo no sɛ wɔn reyɛ nhwehwɛmu kakra de afa ho te sɛ sɛdeɛ yɛadi kan abobɔ soɔ no ara. Ɛho nsɛm nso aba abɛpue mu wɔ The Ghanaian Times dɔbɔ nkrataa no mu. Stories a ɛwowɔ hɔ no asɛ ɛyɛ repetition nko ara nti no Ne nyinaa yɛ mensan repetition so okay mmobɔ ne so bio. Ma ma memfa memfa okay. ah okay okay I think sɛ eh, Daily Post nso same thing Okay. eh, kookoo yɛ a yɛto mu ne adeade no ɛno nso nyinaa nti wodeɛ toa wo deɛ no so. Ɛneɛ ma memfa phone lines no nto dwa tɛw na afei yɛnkɔ ahoma no so mmra. Wadaworoma lines no yɛ 0260 196064 ɛna 0260 196065. Hello, good morning. Wo din ne baabi akasa firi? Good morning. Me nua baa me din de Kwabena Nifa Nkɛmɛ Ɔganza Nyaso Tuo kasa frɛ Sompa Nyaso Tuo. Yo, ɔdɔ me ntie wɛ. Deɛ ɛdi kan ma memfa nkyia kɛseɛ mfa ma me maame Hawa Kumsi Ɔbatampa na menkyia Dr. Mahmood Bawumia bi Awurade nka ne ho ɔne me adwen kɛseɛ John Boadu na menkyia minority leader ne Samia Okumu nyinaa Tɔnkoma Awurade nka mo nyinaa mo ho na Sompa adwumayɛfoɔ nso sɛdeɛ anɔpa biara wowɔ yi mo hyira mo na Awurade mfa mo mfiri adom kɔ adom mu mo ba yɛ nkyɛ ba mo agye baabiara nti yɛbɛsrɛ eh, director sɛ ɔno anim bɔtɔ mu na ayɛ no ma no nkɔ so kakra nka ho because awɔ no ano nti mi nua baa mi kɔ ayasɛm no so no anka koko a yɛatom 180 cedis no nka nyɛ bɔne o but eh, mi nua baa mi fa sɛ ɔyɛ ɔbaa yi na nka bɛrima abɛso pɛ sɛ ɔbɛwale o na waka kyerɛ sɛ o mewɔ dan mewɔ cars mewɔ wei mewɔ wei na ɔde kɔdu ne fie na container na ɔda mu a w'ani bɛgye. Ɛyɛ asɛm o. Because wobɛgyina hɔ aka kyerɛ yɛ papa no akuafoɔ nyinaa sɛ kookoo no baabi a price no da no kɛsɛ wɔn yɛtɔn yɛtɔ no wɔn nsam 60 million ana 6000 Ghana cedis na sɛ nnɛ woabɛgye akonnwa no na sɛ na wobɛtom 180 cedis a that means ɔbɔ mo ɔbɔ mo ɔbɔ mo nyansakorɔ no ɛno ne asɛm a yɛka kɛne problem sɛ watom sɛ no nka bi ka sɛ one seat na ade one seat aka na two seat anyɛ saa nanso su ɛne ɔban ɛne ɔhyehyɛ yɛ ahyehyɛ yɛ nti ɛne nsɛm a bɛka kyerɛ wɔn nti ɛna na ayɛ ade so ayɛ na ɛde ama wo ɛne petrol yɛatom petrol mu 8% ɛne kyerɛ sɛ yɛde one seat na yɛde ato so na wɔka sɛ one seat nyɛ one seat 8% na wɔde ato so na maka kyerɛ Ghana sɛ yɛmfa no nkɔtua last day na mepa kyɛ o so mpafo moyɛ adwuma so wie a mosan kɔ na dawode sɛ mo sika mo sika ɔho nti ɛyɛ ade a aba no yɛ wɔnka nokorɛ mɛsɛ Ghanafoɔ nyinaa sɛ 2028 deɛ wɔ ha yi a mɛnsrɛ mpaebɔ ma nana MPP ɛne Dr. Mahmoud Bawumia na ɔma anyɛ dɛ nkɔ n'anim da ase. Me nso meda ase. Hello, good morning. Wode ne baabi akasa firi? Good morning. Ɔdɔ wode ne baabi akasa firi? Good morning, agya ni mo ni. Agya ni mo ni kasa bi. Agya de mi yɛntie wɔ yi. Yo, mi mɔ mo adwuma na anɔpɛ yi. Yo, ano anɔpɛ yi mo bɔ papapapa. Ɛyɛ ɛyɛ ɔsompafo. Na mo mo aba mpa. Yo, anɔpɛ yi me nsa ka wo deɛ me nhyɛ. Yo, agya du twɛn ansa. Agye sɛ wo sa frɛ sa frɛ biam ne yɛnhwɛ yɛn ahoma no. Yɛnte wo nka yie wɔ yɛ ha. Hello, good morning. Wode ne baabi akasa firi? Okay. Abusua yɛn ahoma no a yɛde di dwuma no ɛyɛ 0260196064. Hello, good morning. Good morning. Wode ne baabi akasa firi? Wei yɛ ɔsompa akotia 5 pm ni akyem akotia. 5 pm na akwatia bɔkɔɔ deɛ. Me nua ba akwatia nyɛ bɔkɔɔ saa o. Akwatia deɛ ndra nsɛm nko a yɛkyɛ sika na nkurɔfoɔ gyina hɔ na obi ako adɔ na obi apɛ bi adeɛ obi kyɛ sika no 20 million na obi kyɛ 10 million na obi kyɛ 10 million. Hey! Ɛne sika na efuru sei Ghana sika wɔ ha akɔdi yɛ nisifo bɔtɔm mo mpɛ bi ma ɔman no na ɔman no yɛ ho ntɔ yɛn. Me nua ba Bɔ yɛn nkɔmmɔ yi. kokofoɔ kokofoɔ yi a yɛko de ma wei na kokofoɔ yi dɛn na wɔn koraa ba bɛka ɛba yɛ na nka kokofoɔ ayɛ nsɛntwerɛfoɔ nhyiam yɛ papa no yɛ yɛ maame no mu ɛdɔ no mo afɛ nsɛntwerɛfoɔ nhyiam akyerɛ mo kwan a aban de mo afa so a mo bo ɛndwo so kwan a aban nsɛm a aban no bɛka kyerɛ mo a ɛnɛ aban no atɛn ne aban no ɛyɛ mo sei ɛba yɛ mediafoɔ yi a na ɛka bi ma akuafoɔ yi na akuafoɔ nso dɛn na wɔn ba bɛka mo nso mo mpie mɛka biribi na yɛn nso yɛn hu sɛ adeɛ no aban no de yɛɛ mo no ɛyɛ mo ya na mo tete hɔ din mo tete hɔ din sɛ wotwɛn 4 years a 4 years no bɛduru no na deɛ deɛ wote a na wote o medeɛ mese akuafoɔ monkeka mo ho ɔkeka mo ho a neɛ papa bi bɛfiri mu aba. Meda mo ase. Yɛn nso yɛda ase. Hello, good morning. Wode ne baabi akasa firi? Good morning. Hello, good morning. Okay. Hello, good morning. Good. morning. Ɔdɔ wo din ne baabi akasa firi? Me din ane afiri fam kasa firi Kantamanto. Okay. Kantamanto fo eh, mo ho yɛ bɔkɔɔ deɛ anɔpɛ motumi akɔ adwuma. Asafo Yehowa Nyankopɔn adaworoma biribiara bɔkɔɔ yɛatumi aba adwuma na mmom nsuo no na ɛha adwene kakra kakra. Bɛn no deɛ normal yɛbɛfa no saa. Nyankopɔn nhyira no ɔma onyansa ne adwene kɛseɛ. A de bɛyɛ adwuma aboa ɔman Ghana da biara sei ara. Ma menkyea Dɔkta Brand Acheampong sɛ ɔna abɛ bɛtu frankaa ama NPP ne abɛgye akonnwa no firi Yɛwura Mahama ne NDC nsam ne ɔman ɔman no a wɔde rekɔ toro haa no. Yoo me nua baa, ɛɛ adeɛ baako bi ne sɛ me deɛ wei no ɛnhyɛ da nyɛ me nwanwa. Yɛse deɛ ɔhu bi da na ɛpɛ bi ahwɛ. Me deɛ me meyɛ aware sɛ NDC no deɛ ɛyɛ nnaadaa na ɛwɔ wɔn afa mu yɛ especially Yɛwura Mahama no. Ɛnyɛ Mahama dada yi ara na na ɔwɔ so a yɛyɛɛyɛɛyɛ ɔkaa sɛ na ɔntie obiara yi ɛna Ghanafoɔ yɛayɛ asoɔden na yɛasaa de no abɛtena so. Papa wei ba a wɔreba no wɔreba a wɔreba no wɔsɛ ɔbɛto kookoo mu de akɔgye 6000 wɔamfa ayi 500 koraa anto so o na maka sɛ 1000 mpo. Nana Akufo Addo time no na yɛ eh, 3001 Te sɛ wode 108 ɛnu 200 mpo. Papa wei yɛ daadaafoɔ. Saa na ɔyɛɛyɛ ɔse ɔba a ɛna galamsey ɔbɛtu aseɛ ɛna ɔba na wakɔtam hanavisiw ɛna akɔto forest na ɔgyegye amanfoɔ excavator na ɔmo san tontɔn die. Papa wei saa na ɔse ɛɛ covid yi levy tax ɔba a wɔbɛyi afiri hɔ. Papa papa ba yi ɔba bɛduru yɛ a ɔse ɛɛ masom deɛ masom. Wɔbae wɔte wɔte opposition wɔte double track Akufo Addo nyɛ ade ɛna education ɔyɛ no basaa eti double track ɔbae ya Akufo Addo ɛkaa sɛ ɔbɛyɛ free SHS ɔbae ya ani afe 6 months pɛpɛɛpɛ ɛna ɔdi kaa free SHS na wote double track nyɛ ɔba bɛyi afiri hɔ no ɔbae ya bosome nwɔtwe mu na wɔwura yi Yɛwura Mahama saa se double track ne yɛn san ma no mmerɛ biom nti papa wei deɛ nim sɛ ɔyɛ daadaafoɔ firi tetetetete na Yo, Ghanafoɔ ne yɛaso yɛda ɔden ase ɛne wo ɛna me berɛ a deɛ wanya ama yɛn. Yɛnsan hwɛ ɔfrɛfoɔ bi mu. Hello, good morning. Good morning, me nua baa. Ɔdɔ wo din ne baabi akasa firi? Pastor Maxwell, me nso fi German Drɔbo. Ma yɛntie wɔ yi. Meda ase bebree. Mɛkyea wo biom na makyea w'atiefoɔ. Yɛwura Kenneth Kwadwo Damoah, nkyea kɛseɛ nkɔma no baabi bia ɔwɔ biara. Me nua, akuafoɔ no deɛ cocoa farmers no, deɛ ɛsɛ wɔn ara na yɛwura John Dramani Mahama de ayɛ wɔn no. Sane sɛ yɛkaeɛ sɛ wɔn nni ne papa biara de ma cocoa akuafoɔ. Wɔn se da John Dramani Mahama mampanyini de nan ne kɛtrɛma woɔ kɛtrɛma dɛɛdɛɛ John Dramani kɛtrɛma dɛɛdɛɛ no afɔ wɔn ho sɛ ɔba a ɔbɛtɔ no 60 million ɛna wayɛ wɔn 419 no. Me nua baa, ɛdeɛn na yɛreka yi? Ɔmo nkama yɛn nti ɔmo se ɔmo ate dollar so nti sɛ ɔmo to cocoa price no mu kɔ anim a ɛnyɛ yie. Yɛate dollar so no nnɛ yɛtɔ cement bag sɛn? First no na Akufo Addo wɔ hɔ no na yɛto cement ma ɔmo se dollar ɛkɔ soro nti materials a ɔmo de yɛ cement no nti a ama cement price kɔ soro. Nnɛ yɛate so cement price da sɛn? Moantumi anto cocoa no mu. Okay. Monka ma yɛntua na moakɔfa calculator deɛ ɛbɛma yɛn sɛ yɛn calculate dollar rate to whatever. Nyɛ hɔ na yɛhwehwɛ asi o. Hwɛ, koko akuafoɔ no yɛ yɛdi saa abuo no a wɔde ayɛ yɛn no na yɛnya nhu biribiara. Ɔrebɛkyerɛ yɛn sɛ yes, waba na ɔnsan mma bio mu nti deɛ ɔpɛ na Yo, ɔbɛyɛ. meda ase. Hello, good morning. o. Odi no baabi akasa firi. Afei na ɔte me nka. Ɔdɔ odi no baabi Hello? akasa firi. Afei na ɔte me nka. Me me mete wo nka paa. Wadɔroma, wokasa firi he? Hello, deɛ metie wo. Wo din ne baabi akasa firi? Agya ne mo no mekasa firi ɔbankɔ bɛria. Okay. Agya ne mo yɛntie wɔ yi. So afei mekyerɛkyerɛ mu nyinaa ɛne adwuma pa a mobɔ ma ɔsompafo anɔpa yi mu nti ɛwɔ Ghana nkyɛmkyɛm ho. Anɔpa yi, me nsa aka wo deɛ, mesrɛ wo ara, menkyea Barry Champon, Honourable, ɛna Honourable David Kankam, ɔba for National Chairman, ɛna Nana Kay, ɔno nso ɔba organizer, dendendendendendenden, ɛna Hajia Safia. Yo, yɛsɛ wodua nkɔnkɔnsa aburo a, ɛbɛfifiri wo nan ho. Wote aseɛ? Yɛkaeɛ na moantie, na nsuo bɛtɔ so a mframa di kan. Wote aseɛ? NDC yɛnim wɔn firi tetetetetete, ɛnyɛ dadaada o, tetetetetete. Abɛsi nnɛ. Atorɔ deɛ, atorɔ paa deɛ expert, wɔn yɛ ho adeɛ. Nti na President Mahama ka kyerɛ sɛ yɛwɔ short memory. Ampa, short memory na ɔde abɛdaadaa Ghana akuafoɔ no a wɔde anya wɔn no. Yɛn nyinaa yɛretie so mpa. Aha, sɛsɛ deɛ abu aka mu. Kookoo no, ɔnni deɛ ɔbɛyɛ bi a ɔbɛto so amena kɔ saa. Sɛ ɔto 60, wɔn nso ɔka sɛ ɔma mo 30 million meboa, sɛ 60 million o. Wɔn atoro a wɔabɛdi de akyerɛ mo. Next time, yɛ a monsan nkɔ hɔ bio. Wɔde yɛka biribi pa kyerɛ mo a, mompɛ sɛ mo mode mo akoma bɛgye. Ɔman no a yɛte mu no, wahu, emu ayɛ den. Enti sɛ obi ba na ɔbɛdaadaa kakraa bi pɛ na odi n'akyi. Yɛ, yɛ, yɛmmɔ mmɔden sɛ a, ɛ, ɛ, ayi, ɔman no mu ayɛ den, yɛbɛtu atu agu na yɛn ho atɔ yɛn. Ɛna aberanteɛ nso yɛde wɔn afunu akɔbɔ no a yɛaku no no, wɔnhwehwɛ mu yie na wɔmmu atɛmpa. Ɛnyɛ sɛ wawuo nti na yɛbɛgya asɛm no saa ama no aka hɔ. Bye bye. Meda ase. Hello, good morning. Odin ne baabi akasa firi. Hello, very good morning. Madam, wakasa firi he? Nkasa fi disco. Koko akuafoɔ mo nsɔre o. Koko akuafoɔ mo nsɔre o. Mo ahu sisi a nea ɛkɔ. Saa afe biara yɛbɛtum 128 Ghana cedi. Afe biara saa na wɔn bɛyɛ. Saa na wɔn wɔn nyɛ nnipa biara ma yɛ. Secondly, ɛɛ nea na mo kan FDA fo wɔ sɛ wɔn hwɛ wɔn nneɛma mu yie paa. Moko dwan yɛ, moko dwan yɛ. Wɔn de weedicide na ɛdi spray na ɛdwan ntɛntɛm. Gari, nkyenam nyinaa wɔn fra. Nti obiara kɔ market a ɔnyɛ ahwɛyie paa especially wo kɔtɔ moko dwan yɛ sɛ wode kɔtɔ a wasa poison wasa weedicide. Ka wɔn wɔn spread gu fam na wɔn de weedicide na spray so. Adeɛ bɛkye na adwan. Nti wonnim na wokɔtɔ bi a woawu koraa. Gari sei wɔn de nneɛma fra. Nsu nam yɛn akyi ara wɔn de nneɛma fra. Nti amanfoɔ nyɛ ahwɛyie paa wɔ ho. Meda ase. Me nso meda ase. Hello, good morning. Yeah, hello, good morning, me nua baa. Deɛ wo din ne baabi akasa firi? Mepakyɛw me din de OBS, mede Oduro Ahafo Nkase, incoming constituency ɛyɛ communication officer de ma Asutifi South MPP. Me nua baa anɔpɛ ma menkyia wo na mɛmo aba so. Yoo, anɔpɛ ma memfa nkyia soronko ma Yewura Titus Glover ɛne Yewura Brian Acheampong, incoming flag bearer ɛde ma MPP amanyɔkuo ɛna Maame Joyce Dampare, mekyia no paa. Hwɛ Ghanafoɔ deɛ yɛpɛ na yɛyɛ yi. Wonim sɛ ɛyɛ free SHS a Ɔmanpanin Akufo Addo de baeɛ no, wɔn a wɔnyaa so mfasoɔ paa yɛ me, me maamenom ne me nananom ne me nuanom akuokuo akuafoɔ ɛsiane sɛ yɛn na yɛn adwuma a yɛyɛ no afe na ɛho mfasoɔ ba na afe no nso koraa yɛbɛdi Buronya awie no na ɛyɛ ka ɛna Ɔmanpanin Akufo Addo de free SHS baeɛ. Ɛnnɛ a me ne wo kasa yi, Ɔmanpanin Akufo Addo de kookoo boɔ firi 4.75 kɔduu 3,100, 4 million kɔduu 31 million. Obi baeɛ na ɔse 31 million no nyɛ, ɔde bɛkɔ 60 million nti monto aba mfa ma no. Ɛnnɛ ɔse ɛ ɛ wɔntumi ntum ɛsiane sɛ n'aman a n'aban a wɔbɛbuo no ɔnwene akuafoɔ ho. Nti wonim sɛ me nuabaa, ɛnnɛ a me ne wo kasa yi, free SHS a na nka kooko akuafoɔ ma no hia so mfasoɔ no, wɔnom se ɛnnɛ wode wo ba rekɔ sukuu a wo na wobɛtɔ ntaadeɛ ama wɔnom, wo na wobɛtua school feeding, wo na wobɛtua tuition ne adeɛ, wɔn san de ɛka ɛbɛto akuafoɔ so na sɛbe woannya bi amma w'ase a yɛbɔ no korɔno anaa? Ghanafoɔ yɛn ani da hɔ na yɛn nwene ho yie sɛ yɛn wura Brian Acheampong ne NPP amanyɔkuo na ɛbɛtumi aboa ɔman no. Meda ase no Nyame nyɛ adwuma. Me nso meda ase. Hello, good morning. Good morning o me nua. Ɔdɔ wo din ne baabi akasa firi? Pakyɛ original boy me din nyankasa firi Sonkwa Techiman. Mo Techimanfoɔ ho yɛ deɛ? Nyankopɔn adom Techiman bɔkɔɔ me nua baa. Aseda nka Nyame. Bɔ yɛn nkɔmmɔ ɛ. Ah me nua ba ma menka biribi nkyerɛ nuanom NPP foɔ sɛ sɛbi wɔn nya nyaatwom no. Ghana yɛpɛ sɛ ɔman no yɛ nkɔso a ɛnyɛ NPP ne NDC o. Wowɔ ɔman a ɔman a wɔnya nnipa a ewiase nyinaa no yɛpɛ nnipa ama wɔn ayɛ ɔman no yie ntotoeɛ wiase nyinaa yɛyi nnipa a wɔyɛ chief align. South Africa otu kɔ akɔ yɛfrɛ nnipa mako mako bi yɛde papa no ka ho maa no kɔ ɛno sɛ South Africa ayɛ. Mm. Eh, me mente wo nka yie ma memfa me last caller na memfa nsi. Hello, good morning. Good morning, me nuaba. Ɔdɔ de ne baabi akasa firi. Wei yɛ wa wo nua bɛɛma akafi apo bi akantamanto. Mo kantamantofoɔ ɛda ko yɛbɛba hɔ na yɛba abɛsrɛ mo papaapa wadɔrɔ ma yɛntie wɔ anɔpɛ. Mo mo deɛ di kan no amɛ mo aba so na mfa konya kɛseɛ nhyia incoming flag bearer. Dɔkta Brant Acheampong, na menkyea eh, Kankan Boadu, ɔkɔ General Secretary, na menkyea Jesse Kodia Frimpong ne Safia Mohammed. Eh, me nuabaa, me kookoo yi asɛm yi a abɛyɛ a, ɔn sɛ NDC foɔ no wɔn ntumi mmɛ defend because abu abɔ wɔn, ɛne sɛn? Wokɔyi CEO na CEO otumi de akonnwa yi a wɔtete so wɔ mo eh, studio hɔ yi ɛkɔ afuom ne akuafoɔ kɔhyia a, ɛbɛyɛ dɛ na wɔtwe koko buo mu a wɔmfafa saa buo wei ma because wɔnim deɛ ɛkɔ. Ɔho, ntorɔ yɛmfa nyɛ akonnwa. Deɛ ɔma ama no mu di ntorɔ saa na Nana Addo ɛrebu akuafoɔ Eric Opoku wɔ he? Eric Opoku wɔ he? Ɛnnɛ nso moahu animguaseɛ, na ɛnyɛ hwee, yɛmfa nyɛ mo. Yɛkae kae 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 mo sɛ Nana Addo deɛ ɔyɛ onipa bɔne ni. Nana Addo, Nyankopɔn bɛhyira wo papapapapapa. Na mese adeɛ bi a NDC foɔ yi di against wo biara no, wɔn ankasa ɛbɛbu abɔ wɔn ɛna asate no. But ɛya sɛ yɛato kokoo mu 31 ɛɛ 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 ɛka no sɛ mpo. Mm. Ɛda ase. Eh, wadaroma, eh, yɛ berɛ no nti yɛntumi mfa calls biara biom. Yɛmfa messages no ntoa so. Ɔbempɔn, Facebook messages aba no yɛmfa ntoa so. Mewɔ Facebook hɔ tɛw na yɛnhyɛ aseɛ mfiri neɛ ɛbaa kane. Okay. Eh, Nana Yɛboa de firi Dansoma Sukura. Ɔse mema mo nyinaa kye oo na ɔde baeɛ no no. Nana Akuama Boaten de firi Ablekuma Central. Ɔse Wotie yɛ live ɛwɔ Dansoman asɔredan ho na special greetings nkɔma John Boadu ɛna afei nso ɛyɛ ɛɛ Divine Agohum ɔsɛ ɔkyea wɔn yie paa. Nana Kee ɛɛ Nana Mensah Wilberforce ɔse abusuafoɔ mekyea mo nyinaa. Ɛɛ Kuro Mensah Pillar 2 ɔse Uh, increase of cocoa price is one of the NDC's campaign promises. And uh, JDM, please remember your promises. Oh, Yoo, ɔno deɛ waka akyerɛ wo awie, ɔse nkyea kɛseɛ nkɔma Hajia Safia Mohammed. Ɛna afei nso ɛyɛ Rahim Rankin, ɔse keep firing them. Ɔse today all the natural resources have changed to man resources because of quick money. I mean how? Yɛnoa ne sɛn ɛna amee. Ɔno nso ne deɛ yɛ a wɔde ɛbaayɛ nso ɛno no. Saa nso ɛna yee hwɛ ade no yɛabu aka mu wɔ ha o. Yee yɛ network yi. Ayera anaa? Nyabotrɛ hɛn afei de aba aba. Eh, Maswood ɛde firi Bantama Kumasi ɔse the cocoa farmers deserves reset price. It's a resetting agenda. And the JDM because we want them but they didn't listen. Regards to Honorable Sampine. Ne deɛ ɔde aba ɛno no teacher Kujo Tɛpɛ nyina susu ɔse all those farmers and farming communities who refuse to go to the polls will now face the consequences of their decisions in Ghana cities. Yɛmfa nsi wɔ ho. Ana ebi wɔ hɔ. Yɛmfa nsi, yɛmfa nsi na messages na ɛba no asɛ ano ɔde. Abusua ha na yɛde si na yɛasɔre so akɔ yɛsɔre so akɔ deɛ na ɛsɛ Nana Safo Kantanka bɛrima pa wɔde sports no ɛtoa so ɛde ama wo na nneɛma ahodoɔ yɛ ɛkɔ so ɛwɔ season no mu no wɔtumi akyerɛkyerɛ mu kama ɛde ama wote wɔ ba pa Nka na ɔtee Ɔberempɔn Nana nso nka. Me din ne Akosua Agyewa Akwadeɛ Boateng. Yɛsɔre so akɔ na mmom yɛ ahwɛ ho so yie na yɛn nnuane a yɛdie no dodoɔ no ara no ɛhaw ne mu amaneɛ nko ara. Yɛsɔre Safo ɛtoa so. This is our own, let's cherish our own. Ghana Premier League is back again. Ɔbɔ me ne m'abusua ho ban. Oh, me deɛ no hwɛ m'abusua. Fi awoɔ ntoatoaso kɔ awoɔ ntoatoaso so. Hwɛ, ma menka nkyerɛ wo, me deɛ ma me sere daa ne Oh, daa. me deɛ no kyerɛ papa. Deɛ ɛtumi kɔ saa berɛ biara yɛwɔ bi wɔ hɔ. Aba! Mmɛ yi ahyɛ aseɛ bio, nti mo wuranom na mokamfo wɔn saa no? Oh, dabi! Pepsodent 200 grams foforɔ no ho asɛm na yɛreka yi o. Ɛyɛ kokroko! Pepsodent Kokroko promo no nie, ɛyɛ Pepsodent kɛseɛ dada no ara, na yɛde 25 grams aka ho. Gye wo deɛ na bɔ w'abusua ho ban na hyɛ wo se mu den. FDA agye adwadie nkratoɔ yi atom. Big things are happening. Cowbell Coffee is giving you the chance to win big in the Cowbell Coffee with you every moment promo. Brand new Suzuki Jimny SUV, cash prize, all expense paid luxury trips to Zanzibar or South Africa, smart TV, smartphones, free Netflix subscription, PS5 consoles for the gamers, and many more. Just buy 10 promo sachets of Cowbell Coffee. Find a unique code inside the sachet and dial star 713 star 27 hash or scan the QR codes on the sachet, which takes you to a microsite to enter your unique code. 10 sachets equals one entry, and boom, you are in. So hurry, buy your favorite Cowbell coffee, sip and win. Charlie, look sharp. It's your moment to shine. Cowbell Coffee with you every moment. Promo runs from July 15th to September 15th. Terms and conditions apply. This advert is FDA approved. This promo is regulated by the NLA on a Caritas Lottery platform. This is our own, let's cherish our own. Ghana Premier League is back again. 106.5 FM so nie. Anɔpa yi, awoda mu nsɛm a yɛde reba yi, afisɛm wɔ mu, saa nso amanane nsɛm nso wɔ mu. Clubs no dodoɔ no ara nso gu so wɔ amanane a wɔyɛ ahoboaboa ahead of season a ɛda anim. Yɛde mu nkɔmmɔ nso de reba. CHAN tournament gu so a ɛrekɔ so wɔ Congo, Tanzania na Morocco. Anɔpa yɛde mu nkɔmmɔ nso de brɛ yɛn atiefoɔ ne nsɛm afoforɔ pii. Ɛno officially Ghana Premier League Fixtures no anya aba abɔnten, na ɛde mu nsɛm nso de reba, ne nsɛm afoforɔ a ɛka ho na anɔpa yi aboaboa ano a ɛde mu nsɛm reba abɛdan atiefoɔ so mpa 106.5 FM so. Secure Sanitary Pad anɔpa yi wɔka ho bi na ɛde agodie mu nsɛm no nso reba. Na ɔbaa ɔbosom yi akwantuo no ɛbɛyɛ secure de ama wa. Ɛyɛ ade bia mekamfo Secure Sanitary Pad nso de ama wo. Na abake bɛka wɔsɛ sɛ abosom no so na sɛ ɔbaa Wobɛtumi apue na wahyɛ white a, na wahu sɛ ɛyɛ secure sanitary pad nko ara na ɛbɛtumi ama wahyɛ white nso de apue. Ɛsiane sɛ wowɔ anidasoɔ sɛ ɛno no ɛmpepe mfa nsuo ho haa nti, anɔpɛ baabi a watumi nka firi biara no, kɔpɛ secure sanitary pad no bi. Kasa mineral water, ɛno no abodwo nsuo a anɔpɛ mekamfo nso de ama wo. Nti baabi a wɔ biara watumi nka biara no, mpakyɛw ntɔ nsuo biara kɛkɛ. Wotɔ nsuo no a, wosɛ baako pɛ, ɛyɛ dɛn? Kasa mineral water na wagye wo deɛ na biara nso atumi ayɛ kamakama nso de ama wo. 0206 0206 469 430 na mpanimfoɔ agye so na nso dosopo no na watumi atu na wapɛ sika nso de agu botom. Medimafo Aba Center Dr. Time da so wɔse bra na ayarɛ na wɔmfa berɛ nto so na wɔntu asɛm asan sɛ wɔn antu aseɛ ama na wɔamfa ɛberɛ nso anto yɛ no nso na wɔansa amfa ama hwan na ɛbɛdi nso ama ntifoɔ no kyɛ mu Medimafo Aba Center yareɛ biara yareɛ biara Fa kɔ n'asoɛ na ɔntu ase mfa ma. Pokua ase yɛwɔ Mayera, ɛno yɛ Nkran ahaa, Pokua ase Mayera, Nkran hɔ na yɛbutu. Saa nso na wura mu Asante mantam mu nso so a, um, Abu Akwa Agogo yɛne Aban Sukuu no na ɛdi nhwɛɛ no mu. 0244 774 282 na wagye wo so na nkɔmɔ ɛkyɛn bi na wɔn so de ama. Wɔn aboafo na ɔpɛ wɔn aso ase na yɛde agode mu nsɛm no ɛba. Ransford ɛna ɛde akɔ Facebook anɔpa hu yɛ ɛnso so ɛwɔ hɔ no. Ntɛntɛm nso Yɛn starte nsɛm no ɛmfa mfiri CHAN tournament a meka sɛ mene gu so a anaasɛ gu so a ɛkɔ so ɛwɔ Tanzania, Morocco ɛna Congo no. Yɛmfa mu nsɛm ɛmfa ma yɛn atiefo ɛna anɔpɛ mpaatwa no a matches no ebi nso ɛtumi ɛkɔ so ma Niger ɛte hɔ nom wɔanhyɛ bi ɛma Guinea ɛnso ɛtumi atwa n'aka baako a wɔantumi ankyɛ no akyiri Uganda ɛte hɔ ɛma Algeria ɛhyɛ n'aka baako mmienu mmiɛnsa ɔno nso no ɛntumi ante nti wei yɛ ɛno a matches a Ɛno nso tan tournament a egu so a ɛkɔ so Ghana yɛntumi anqualify nti wohwɛ na nte edin nso anaasɛ sɛ wonte edin wɔ mu a ɛma no nyɛ nwa sɛ Ghana yɛntumi ankɔ ankɔfa nti yɛ results a ɛno a ɛtumi ɛkɔɔ so na ɛnɛ fixtures a ɛno nso ɛbɛkɔ so anaasɛ games ɛwɔ hɔ no ɛnɛ no ìpàtó sei ɛna ɛsi teɛ Congo ɛte fie ɔne Sudan ɛmɛ ɛna ɛbɛbɔ ɛbɔ no mmienu a ɛna saa adwuma de no ɛno nso ɛbɛtumi aba so na onum Senegal ɛne Nigeria nso ɛbɛtumi ɛde abɔ nti wei yɛ matches a ɛno nso bɛkɔ so wɔ chan tournament a ɛgu so ɛkɔ so mu sɛ no apɛɛde mu nsɛm ɔma yɛtifoɔ ɛwɔ adwuma de nso afei yɛnhura mu awo Abdul Salam Sabato na so yɛ Abdul Salam Yakubu dodo no abɔ no mmara no sɛ Sabato ne ɔde biase president ɛnso so ɛno na ɛsɛ Ghana Premier League official sponsorship anaasɛ TV right ɛnso ɛtumi aba ma clubs no obi anya 1 million Ghana cedis ɛnso ɛde ato no kotokuo mu na ɛno na Abdul Salam Yakubu Sabato Ekyir mu a hue no, ɛyɛ anigyesɛm nso de ma clubs no. Yɛntie nsɛm a Sabato de to yɛn anim. Mɛbɔ aban no aba so. Deɛ menim ne sɛ aban no in support of the company a ɛm sɛ adeɛ a mewɔ ne sɛ wɔn try sɛ wɔn bɛnya more sponsors on board na yɛ football no especially the premier league no ɛbɛyɛ great yɛbɛnya more um, live matches ahwɛ ana match biara no yɛbɛyɛ no te sɛ aburokyire so ɛyɛ great ana sika no aba no ɛm sɛ sika no Ɛyɛ one of the best. Mekae Kwesi Nantɛkyi time na yɛma club bia $120,000 but ɛno mpo no na ɛyɛ na ɛboa but na ne nyina mma. Ɛwom ara na ɛba ebia yɛma mo 50% a ɛwom ara na aba but na ɛyɛ but wei deɛ ɛburuta wei deɛ ɛyɛ different koraa 1 million Ghana cedi pa wogye koraa ansa na wa start league nti me feel sɛ Ɛyɛ adeɛ a aba no ayɛ adeɛ, GFA no nso ayɛ adeɛ. The GFA, the leadership of Kurt Okraku, mɛka sɛ eh, wei deɛ wɔn ayɛ adeɛ. Sɛ mɛfa no sɛ with wɔn the support anaasɛ mɛka no sɛ sɛ wɔn tena ase ebi a wei nkɛ mba. Nti wɔn effort, eh, executive committee na ɛwɔ hɔ no, with wɔn effort na wei aba. Ɛbɛto nti wei nsɛm a owura fɛn sɛ Abdul Yakubu na te sɛ ne nsɛm a ɔno nso so ɛde to dwan Sabato na dodo no afɛn ne wɔde wiase president nso so no no na owura no ase ɔtu clubs na nso ɛfo sika wei yɛ de ama mo no wɔn hwɛ ɛna wɔn amfa nko nkuatuatua amfa ma referees saa referees no bɛboa wɔn na wɔn matches wɔn bɔ no home na especially wɔn ɛwin no wɔsi clubs no wɔn fa sika no ewura mu yɛ san sɛ sika de ma wɔn sɛ wɔn fa mo clubs no ho bra yɛn amfa ma wɔn sɛ wɔn ntua amfa ma referees na referees no deɛ. Wɔn yɛ professionals nti sɛ clubs no amfa sika ankɔ ankɔfa ama wɔn a, matches no wɔn di no kama. Me nuanom premier clubs ɛm sɛ wei deɛ ade papa o wei sika ba fie nti sika no momfa nyɛ ade papa ma momfa nkɔma referees ee yɛbɛyɛ na mode sika no akɔma referees ne ade ade momfa sika no invest ɛwɔ football no referees deɛ ɔmo yɛ professional people sɛ yɛ ne yɛnkɔ ɔmo hɔ a ɔmo ne yɛnni asɛm biara ɔmo bɛma yɛ fair officiating so far sɛ sika no aba league mu no mu no yɛpɛ sɛ yɛhu good football Ghanafoɔ pɛ sɛ ɔmo witness good season and the good premier matches ana ɔmo witness nso good officiating nti no Ɛm sɛ once again mɛbɔ aban no aba so. Enti wei yɛ nsɛm a owura fɛn sɛ Abdul Salam Yakubu Sabato ɛna dodoɔ no ara de frɛ no New Adubiase President nso so ɛno no. Na yɛwura mu Ghana Football Association owura fɛn sɛ Prosper Harrison Addo Esquire ɛyɛ General Secretary ɛde ma Ghana Football Association na Adasa Production Limited sɛ wɔn na yɛ TV right ɛɛ eh, sponsor anaasɛ wɔn na officially Ghana Premier League no wɔn ɛna ɛreba abɛtwa ɛnso ɛde ama yɛ na ɔpanin no nso akyiri mu a Adasa Production Limited no wɔn ne GFA akɔ joint partnership a wɔn ba abɛboa ama coverage ahodoɔ no nso atumi akɔ so. Prosper Harrison Addo Esquire ne nsɛm ni. Adesa Production ne GFA no yɛ create joint venture a ɛyɛ new vehicle through which we will do quality production, marketing, commercialization of the Premier League, innovative ideas na ade nyinaa bɛfiri aba. So it's not only about the telecast of matches, so it's not a media right pɛ, so it's a different model. The whole program no people were talking about a new concept, a new model. So this is not yɛtɔn media right, no. FA no na Adesa Production Yɛayɛ joint venture, so that joint venture vehicle no na ɛbɛ drive commercialization, quality television, marketing and everything that the club will benefit and all the stakeholders, participants no, referees, match commissioner, everything, the Premier League. And we are expecting sɛ if we do this well, ɛbɛ trickle down to junior national teams and other properties of the, bringing stakeholders together, so corporate Ghana, government institutions na ade nyinaa drawing on their synergies when we start you see sɛ we pull a lot of people on board sɛ government afa government sika na ɔde ma yɛn like that no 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 government uh, we are grateful for the support from the uh, government the chief of staff was there the minister was there also almost speeches no they all saying say they are throwing their full support so the enabling environment for companies who come and support be there for them so your company now person who support here uba the processes are there and then the benefits are there for you so that you support to push our football forward. Mewatweatwe nsɛm a owura fɛn sɛ Prosper Harrison Esquire General Secretary de ma Ghana Football Association nsɛm ɛno no na ɛno ne ɛsɛ abosan sɛ sɛ referees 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 nansɛn ɛne ɔmo sua ama owura fɛn sɛ George Sɛgya nso bɛkasae sɛ ade a mo de ɔmo ka na referees no ɔmo sika asɛm no owura mo ayɛ ne ho dan. Yɛbɛdu 12 September no na yɛ clear ne nyinaa and that's the agreement we have with them sɛ we will clear everything before the next season and so far we've been consistent at it. The challenge a yɛnya ne sɛ if the money had been available you will not hear about referee money but we paying from other resources aka kakra we will clear before there are a lot of the referees obi wɔ hɔ a ɔpɛ sɛ yɛka wɔ radio so obi nso mpɛ saa nti afei wobɛka na afei obi nso kɔdwɔse obi na yɛntua anaa fɔɔfɔɔ na yɛntua instead of one one no nti yɛde yɛ adwuma. Number two, sɛ every allowance must be paid before the start of the next season. So 2024-25 season, we will make sure we finish everything before the start of 2025-26. Referees, they are doing medicals na ade, wɔn bɛyɛ wɔn fitness test na ade nyinaa no, they will come to Prampram. We spend a lot of development, investment into referee, a lot goes into development. Wɔatontumi nsɛm a owura frɛ sɛ Prosper Harrison Addo Esquire nso retu yɛ anɔpa yi mu nsɛm ama atiefoɔ wɔ dwuma no so na ɛno a ɛna officially GFA ɛde Ghana Premier League fixtures no for 2025-2026 season no ɛnso ɛde ba nti ɛno na Ransford project no kama ɛwɔ screen so nti mo a mo Facebook no aha mo bɛnya bi nso awɛ nti nso so no sɛ wonya mma yɛ ano adwane Facebook so mpa 106 0.5 fm so na waba abɛhwɛ bi na match day one ha mami match day one ne deɛ nansa ha mami match day one ti match day one ɛba seke holy stars ɛne tachima eleven wonders accra house of folk ɛne hɔhoa united pondo heart of lions ɛne dreams fc vision ɛne fc samatex 1996 biribiara ne gold stars ɛne bechem united young apostles ɛne midiama sporting club kaola football club ɛne aduana stars Berekum Chelsea, Asante Kɔtɔkɔ, Nations FC, Swedru All Blacks. Nti wei yɛ match day one. Match day two sei ɛna ɛsi teɛ. Ah, o da mam day two na aha match day two yes. Ah, nti match day two 11 Wonders ɛbɛtena fie no ne Kpando Heart of Lions nso de aba. Asante Kɔtɔkɔ, Bibiani Gold Stars, Hohoe United ɛne Young Apostles nso ɛbɛbɔ. Bechem United, Basake Holy Stars, Samartex ɛne Karela Football Club ɛna ɛbɛbɔ. Medeama Vision FC, Swedru All Blacks, Berekum Chelsea, Aduana Nations FC, Dreams FC Hearts of Oak. Match day 3, Gold Stars, Berekum Chelsea, Accra Hearts of Oak, 11 Wonders, Karela Football Club, Medeama, Basake Holy Stars, Asante Kotoko, Aduana, Swedru All Blacks, Young Apostles, Dreams FC, Vision, Hohoe United, Nations FC, FC Samartex, Kpando Heart of Lions, Bechem United. Nti na kyerɛ sɛ toasoa de kɔ a na maame clubs ne deɛ, ɛsan sɛ yɛbɛ start wɔ the year under review, ɛsan sɛ Berekum anaasɛ Bibiani Gold Stars nso ɛna gye league ne, nti yɛn start wɔ Bibiani Gold Stars. Ɔmo aso yɛ ɔmo first five matches. Bibiani Gold Stars first five matches no, ìbàtɔ sɛyi ɛna ɛno nso so ebesi akɔ akɔ. Bibiani Gold Stars first five matches no na ɛnya asɛm kuta koraa na ɔbɛtena fie ne first game ha, ɔbɛtena fie na ɔne Bechem United nso abɔ. Ne second game, ɔne Asante Kɔtɔkɔ. Ne third game, ɔne Berekum Chelsea. Ne fourth game, ɔne Swedru All Blacks, ɛno na ɔbɛkɔ away ha. Na ne fifth game no na wasan toa so wɔ away biom na ɔne Basake Holy Stars nso ɛde abɔ. Maame Kpando Heart of Lions, ɔmo first five games no na yɛ yɛ yɛmfolo ne yɛmfa nkɔ asan sɛ last season ɔmo na di second nanso ɔnti yɛnkɔ. Kpando Heart of Lions ha, wɔn nso first five games ne sɛyi na esi teɛ. Ne first game, ɔno Dreams FC. Ne second game, ɔbɛkɔ away na ɔne Techiman 11 Wonders ɛde abɔ. Ne third game, ɔbɛtena fie na ɔne Bechem United. Na ne fourth game, ɔbɛkɔ away, ɔne Kumase Asante Kɔtɔkɔ ɛna ɛbɛbɔ. Na ne fifth game, wɔtena fie na ɔne Berekum Chelsea ɛnso ɛde abɔ. Mame Asante Kɔtɔkɔ, wɔn na edi third ɛnso ɛhɔ nom, nti Asante Kɔtɔkɔ first five games no ìbàtwa no nso sei ɛna ebesi akɔ akɔ. Ne first game, wɔtena fie, ɔne Berekum Chelsea. Ne second game, ɔnaso ɔkɔ away mom. Ne second game, ɔbɛtena fie na ɔne Bibiani Gold Stars ɛnso abɔ. Ne third game, ɔbɛkɔ away to Basake Holy Stars. Na ne fourth game, ɔne Kpando Heart of Lions nso abɔ home. Na ne fifth game, ɔne Hearts of Oak ɛnso ɛde abɔ. Nti maame Hearts ɛnso first five games no, Hearts first five games, ɔne Hohoe United, ɛno ɔbɛbɔ no home, na wakɔ away to Dreams FC, na wabɛbɔ home to Techiman 11 Wonders, na wakɔ away Bechem United, na wabɛbɔ home with Kumasi Asante Kɔtɔkɔ. Nti ɛno no, maame ɔyɛ Nations FC, wɔn na di fifth, nti maame wɔn nso so deɛ, yes, wɔn nso first five games no sɛ ne si kyɛ. Ne first game, ɔtena fie na ɔne Swedru All Blacks nso ɛde abɔ. Na ne second game, akɔ away to Aduana Stars. Ne third game, ɔtena fie na ɔne Samartex abɔ. Ne fourth game, ɔbɛkɔ away to Medeama Sporting Club. Ne fifth game, ɔne Hohoe United na na bɔbɔ, ɔbɛbɔ no fie na ne anaasɛ ɔne yɛ fourth game mu ha. Nti ne first five games no, Swedru All Blacks, Aduana Stars, Samartex, Medeama ɛna Hohoe United. Nti ɛno ɛyɛ Nations FC ɛnso ɛde no na ɛno ɛna ɛtwi bɛ coach Frimpong Manso, ɛsan se sɛ ɔno ɛna ɔmo ɛna yɛ defending champions Bibiani Gold Stars, na ebusa sɛ fixtures no ɛna aba na first five games no, coach hu ne sɛ. For us as the Gold Stars, the fixtures, no, I'm yet to sit down thoroughly and then study the whole of the. But so far, I think yeah, opener no against Bechem. Yes, Bechem a very respectable side, more very experienced. Although sɛ home, first game, but with some form of pressure, and but then no, I think yeah, no, so they use that game no as a the preparation towards Africa no, because no be so ansa na Africa at the game no. So yes, a match I think it will help us a lot. We take advantage of that to also make sure by the time I also yɛbɛbɔ adeɛ no na number serve as a very good test for us. The hope. And it for me, if it's a 1 week interval, I don't see anything wrong with that. Yɛbɛbɔ bɛwie ansa na kɔbɔ. Because o go also over back to clear and also will be something. So for me, I think the first game a week away, I don't see anything wrong with that. Yeah, no, when you have last season, what is the difference now? The difference is the end. But Kotoko deɛ na ebi ebeduru hɔ no na ebi a na wɔn Kotoko no so so yɛn mmienu nyinaa na obiara ɛkɔ the respective ade African ade. So no deɛ, I doubt sɛ no ebetumi ayɛ outstanding. Yeah, forget about target. Me, I always think about my first game. I want to finish my first game. And only ade I'm prepared now. But sɛ target ne sɛ ɔpɛ sɛ ɔdi league last season, obiara musa yɛ sɛ target wɔ, but we won the league. Nti ɛno no deɛ me yɛ ana nyɛ so ade for me sɛ me bɛ start me sɛ me first five games pɛ sɛ me win me first five games ne nyinaa, ɛnyɛ ɛno na yɛ ne nyinaa, you have to work for it. Eti wei nsɛm a owura frɛ sɛ coach Frimpong Manso Mayanga head coach ɛde ma Bibiani Gold Stars nti ɛno a fixtures no ba abɔnten a ɛna ɛhwɛ mu no owura no a yɛn didi nkɔmmɔ de saa nsɛm yi nso ɛtu yɛn mu nti no yɛmfa afisɛm no nsi na yɛn wura kakra bi wɔ amonane na afei yɛn nso no adwumadi aka nso yɛntumi ɛmɛtoa so na onim sɛ ade a club friendlies no ɛno nso egu so a ɛkɔ so na ɛno a Barca ɛnso ɛhyɛ Drogo United anaasɛ Drogo FC no wɔn hyɛ wɔn ɛka baako baako enum a wɔn nso ɛntumi ante Liverpool ɛno ɔbɔ two games ɔbɔ baako 4 pm ɔne Athletic Club ɔhyɛ no 4-1 ɛna ɔno at the same time 7 pm no ɔne Athletic Bilbao nso no ɛbɔ ɛno nso ɔno nso no ɔhyɛ no 3-2 a anɔpɛ no mu nsɛm ɛma yɛn atiefoɔ ɛwɔ dwuma no nso na yɛwura mu Manchester United so ne nkɔ didi nkɔmmɔ kakra na Man U sporting director owura fɛn sɛ Omar Paredes no ɔno nso adidi nkɔmmɔ kakra ɔkyerɛ mu a club no wɔn de nneɛma atotototo yɛ a so hɔn ha wɔn de nneɛma atototo yɛ ɛboa ama Man U team no ɛnso ɛtumi akɔ so na mmom Sanes no yɛ still wɔn ayɛ sɛ wɔn atumi ayɛ baako anaasɛ mmienu bi ɛnso ɛde aka ho yɛn ti nsɛm ɔpanin no ɛde to yɛn anim. Yeah, we have to do a lot of multitasking. Uh, we have a team back home um, led by Jason, the recruitment team that's working around the clock to ensure that we continue to find opportunities to strengthen our squad. Uh, but yeah, no, there's been lots of late calls and early morning meetings uh, to make sure that we, we stay on top of it. So you do feel well prepared for the new season, confident of what's coming? I feel very confident and I think we are going to see a much better season than we saw last year. Uh, I see it in the players, I see it in Ruben, and that makes me feel quite optimistic about what we have coming ahead. Jason tu nsɛm ɔpanin no ɛsɔre tu yɛn ɔpanin mu sɛm ɛtiefo adwuma no sɛm wura mu ɔpaasa ɛno a ɛsɛ ɔmo game ɔmo kɔɔ so ɔmo na sɛ ɔmo wura mu no ɔmo tumi hyɛ five nso na ɛno ne ebusa Marcus Rashford sɛ wɔtumi adwa ne baasa na ɔkɔɛ no pre-season no team no ayɛ no ɛkɔ sɛ bɔ emu nkɔmɔ kakra Marcus Rashford ne nsɛm a ɔno nso ɛde gya yɛ nie. Uh, very good, you know, we're, we're ready for the, the season to start. Um, you know, everybody's in a good place, everyone's healthy. So, um, yeah, it's, a, uh, it's been a good pre-season. So. Uh, it's been okay. It's been it's been good to integrate into the into the team. Um, I've enjoyed getting getting used to the team, getting used to the coach, um, and it's of course been a pleasure to play in front of the in front of the fans. No, there's a there's a lot of great players, but I, I knew that before. I, before I, Yes, nti Marcus Rashford ne nsɛm a ɔno nso so no ɛde gya no pɛɛ no mu saa ma ɛtiefo no sɛ pre-season tour ne Barca kɔɛ no deɛ ɛtumi akɔ kama ɛnso ɛde ama no no position bia no ɔbɛtumi ɛnso abɔ nti ɔmo a mo kɛka sɛ an ɛna asɛ ɛma no mo no right position ɔse san sɛ munya ka ɔno baabi ade no bɛto bia n'anim hɔ no deɛ ɔno nso ɛbɛtumi abɔ Marcus Rashford ne nsɛm ɛno no na owura fɛn sɛ Thomas Frank nso yɛn so de didi nkɔmɔ kakraa Na wɔn game against Newcastle no, boy fɛn sɛ James Maddison nso etumi kɔ pirae. Na ɛno na ebu sɛ ɔpanin sɛ James Maddison ne injury situation no, ɔpanin ɛno nso ɛde sɛ na ewia no ɛnkɔɔ so Tottenham mo season a mo abɛwura mu ɛnkɔɔ so pira bɛn fa ma mo. I think sometimes life in football can be brutal, uh, but also sometimes very beautiful. Um, so I think it was brutal to what happened to, to Matters. It looks like a, a bad injury. Um, of course, we, we don't know exact, exactly the say, uh, exactly the, um, the status on it. It didn't look good. Uh, and then on the other side, unbelievable, beautiful scenes with uh, his teammates, the, the big respect from Newcastle. Can't praise that highly enough from the from the players on the pitch. Enti wei nsɛm ɔpanyin a wɔfrɛ no sɛ Thomas Frank no nso ɛreto yɛn apɛde mu nsɛm ama atiefo dwuma no nso na Marc Andre ter Stegen ɛyɛ goalkeeper ɛde ma Barca ɔnom sɛ mmerɛ bɛtwa mɛka kyerɛ sɛ ne injury no sɛ boy no atumi akɔ akɔpira sɛ ɔtumi yɛ surgery nso ɔne sɛ ɛno ɔde medical report no ɛde ma Barca na ɔmo so officially ɔmo nso ɛtumi report de ɛde ma La Liga medical commission na boy no nso antumi amfa nkɔ na sɛ sɛ n'ani gye sɛ ɔno ɔpɛ sɛ Barca team no ɔno nso ɛtumi ɛfiri nti ɛno yɛ sɛ Marc Andre ter Stegen Ɛnso efi n'asɔre ba no pɛɛ dum nsɛm ɛma atiefo no ɛno a Liverpool legend frɛ sɛ Phil Thompson na sɛ ɔne club president ɛnso de ma Athletic Bilbao ɛno a na sɛ ɔmo pay tribute ɛnso de ma aboɔ ɛfrɛ sɛ Diogo Jota na kyɛ sɛ ɛno anyɛ asɛm ketewa koraa ɛnso so ɛwɔ no na aboɔ ɛfrɛ sɛ Bruno Fernandes ɛyɛ captain ɛde ma Man U ɛna ɔkyerɛ mu a last season Manchester United supporters no mo sɔfo apa ɛnyɛ last season nko ɛsɛ sɛ mo supporters no wɔn asɔfo akyɛ na season ba abɛwura mu deɛ sɛ ɛkwan bia so Wɔn nso etumi yɛ no Moy supporters no wɔn nso ɛne team ɛgye Bruno Fernandes. Oh, it's every detail, you know, every every small thing matters. At this football club, you can't do anything wrong on the pitch and off the pitch because it's it's too big worldwide, and you you get punished by that. You get the attention of the media, you get the attention of your fans, and uh, you have to be aware of that. And obviously, at this club, the culture of this club was winning. He was there, he was winning, he knows how he was, and we need to bring back that. Not only the winning mentality that we need, and I think it's been always there, but obviously if you don't win, you don't show it. But there's also other many things that the club is trying to improve. The facilities have improved. Uh, we're trying to improve the team. We're trying to improve the staff. We're trying to improve a lot of things. I think a lot of people have suffered from this. Uh, people that are working at the club for many, many years had to go. Um, the fans paying paying more in the in the tickets, and uh, we really appreciate uh, all the effort they do for us. So it's time to us now, players, to pay that on the pitch. Enti wei asɛm a Bruno Fernandes nso reto dwa anɔpa yi no mu sɛ ama atiefoɔ ɛwɔ dwuma no so na David Moyes ɛyɛ manager ɛde ma Everton no ɔpɛ no kyerɛ mu a ɛyɛ adeɛ sɛ additional six signings no wɔn nso ɛbɛtumi including centre back ɛne central midfielders ne nyinaa no wɔn nso bɛtumi asane bi de abɛwura team ɛfɛn sɛ Everton nso anɔpa yi no mu sɛm ɛma yɛn atiefoɔ ɛwɔ dwuma no so ɛbrɛ no kɔ ɛbrɛ no kɔ ɛbrɛ no kɔ ɛnti na yɛnyina so na afei yɛn sɔre na dwumadi aka nso ntumi ɛtoa so na Newcastle aberanteɛ fɛn sɛ Alexander Isak Esi officially boy no nso atumi areport to training a um, ɔnso ne ne team no ɛbaakɔ akɔtoa so na ɛsɛ Benjamin Sesko to Manchester United yes ɛno nso egu so a ɛkɔ so a ɛhwɛ sɛ Man U team no ɔmo nso official no Benjamin Sesko nso no obetumi awie na ɔba abɛwura Man U team no ayɛ sɛ bia nso atumi akɔ kama asɛm afa ma Manchester United team no nso nti ɛmfa nsi na dwumadi aka nso ntumi ɛmɛtoa so medi mo afɔ ba center no pɛ yi ɔkɛn ho bi na ɛda agudie mu nsɛm bɔ so yare no w'ani ama wa Hwan na ebedi ho ama? Nkran sɛ yɛwɔ poku ase ma yera. Bra na yare bi ɛto so mfa bra ne ntu asɛm fam. 0244 774 282. Um, kasa mi nua wɔta anɔpɛ wɔn nso ɛka ho bi. Mebɔ atɔ abodu nsuo papa ɛwɔ dwaman so a ɛsɛ wo num bi na ɛboɔ nipadua no ɛyɛ kasa mi nua wɔta mpatsɔ nkonkoto nsuo biara ɛma no nkonko fɛ yare foforɔ na sɛ ɔha foforɔ nfa mu kɔgye kasa mi nua wɔta na biribiara nso ntumi nyɛ kama 0206 469 430 ne adwo so na wia nso atumi kama secure sanitary pad anɔpɛ yi ɔka ho bɛ ɔbaa ɔbosome akwantuo no ha ɔno na ɛbɛyɛ secure nso ɛde ama wɔn mu aboafo anɔpɛ yi wɔn so yɛ ase na ɛfrɛ me safo kantanka yɛde si a na dwumadi aka nso so no atumi aba abɛtoa so Ransford ɛna ɛde ɛkɔ Facebook ɛna ɛhu yɛ biribiara kamakama nso ɛwɔ Facebook yɛkɔ na dwumadi aka nso atumi aba abɛtoa so. Ma menka biribi kakra mfa m'akoma mu hene ho nkyerɛ wo. Ɔbɔ me ne m'abusua ho ban. Oh, me deɛ no hwɛ m'abusua. Fi awoɔ ntoatoaso kɔ awoɔ ntoatoaso so. Hwɛ, ma menka nkyerɛ wo, me deɛ ma mesere daa ne daa. Oh, me deɛ no kyerɛ papa. Deɛ ɛtumi kɔ saa berɛ biara, yɛwɔ bi wɔ hɔ. Aba! Mmɛ yi ahyɛ aseɛ bio, nti mo wuranom na mokamfo wɔn saa no? Oh, dabi! Pepsodent 200 grams foforɔ no ho asɛm na yɛreka yi o. Ɛyɛ kokroko! Pepsodent Kokoko Promo no nie, ɛyɛ Pepsodent kɛseɛ dada no ara, na yɛde 25 grams aka ho. Gye wo deɛ na bɔ w'abusua ho ban. Na hyɛ wo se mu den. FDA agye adwadeɛ nkratoɔ yi atom. Big things are happening. Cowbell Coffee is giving you the chance to win big in the Cowbell Coffee with you every moment promo. Brand new Suzuki Jimny SUV, cash prize, all expense paid luxury trips to Zanzibar or South Africa, smart TV, smartphones, free Netflix subscription, PS5 consoles for the gamers, and many more. Just buy 10 promo sachets of Cowbell Coffee. Find a unique code inside the sachet and dial star 713 star 27 hash or scan the QR codes on the sachet, which takes you to a microsite to enter your unique code. 10 sachets equals one entry, and boom, you are in. So hurry, buy your favorite cowbell coffee, sip and win. Charlie, look sharp. It's your moment to shine. Cowbell Coffee with you every moment. Promo runs from July 15th to September 15th. Terms and conditions apply. This advert is FDA approved. This promo is regulated by the NLA on a Caritas Lottery platform.